Day ɛreba so no, yɛde mo nsɛm nso ɛbɛbrɛ. Wei ɛne afoforɔ bi a ɛka ho ɛna saa berɛ yi yɛde ɛbrɛ wɔ fisɛm no mu. Abadwafoɔ no nyinaa ɛyɛ seated. Champion man Bugatti atena ase, the sports professor ɔno nso atena ase. Awiei mediane Ɔben Robert Losky. Okɔ Facebook a, Man Liberty FM on Facebook, yɛn dwumadie no nso ɔde dam ATB Adaroma ɛna watabli yɛ akɔpiem ɛwɔ hɔ. Wode ano sɛ bla bɛ like, hyɛ, fa comment no to aseɛ na yɛbɛnya adagye na yɛakenkan ɛnso ɛde ama plɔplɔf. Okay. Good afternoon, sir. Good afternoon. Bɛma na biribi abɔkɔdeɛ yi. Nyame adom ho yɛ paa, sɛ ɔso ho yɛ deɛ. Nyankopɔn adom me ho yɛ paa. Ɛnɛ ɛyɛ fiada. Ne Friday deɛ ɛsɛ me mood nyɛ. Saa ho. Yeah, ne Friday me mood nyɛ. Nti woantumi ankɔ? Mekɔyɛ. Oh, okay. I'm not in the mood. Baabɛ na yɛbɛyɛ adwuma. Oh, okay. Ada preach na ɛkɔɔ so ne twi wa na. Preach na ɛkɔɔ so no, antwi me but ama me werɛ hɔ. Preach na ma werɛ hɔ. Oh, okay. Afutu sɛm na ɛwɔ mu no. O sɛ nipa de yɛ nsɛ hwee. De bia meka sɛ sɛbi sɛbi aboa koraa so wɔ mfasoɔ kyɛn yɛ, because aboa deɛ sɛ owu na wopɛ a wobɛtumi awe ne nam, but nipa deɛ wo deɛ no ɛyɛ adeɛ bɛyɛ kakra na wo din na ɛda wo so a yɛbɔ wo din Losky Bugatti Prof no ne din asesa sɛ adeɛ no ɔyɛ asɛe, adeɛ no ɛyɛ asɛe. Nti moma yɛmpagya adeɛ no mfa nkɔ, yɛmmɔ wo din no sɛ ebi asom asi anaasɛ ɔbɛnten, yɛsɛ adeɛ no ɛyɛ asɛe, nti ɛwɔ sɛ yɛde adeɛ no tu anammɔn. Ɛde nkan ba fie sɛ daakye a ɛbɛtumi ama yareɛ prɔmpa. Na wokɔ wokɔ bush na wokɔto sɛ akranteɛ bi awu ada wobɛyɛ 3 days a, yɛfrɛ no bɔndɛ bɔndɛ masa wode bɔ nkwan a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛno nso yɛ Nyame abɔdeɛ. Oh, yeah. But ɛno sɛ owu a yɛtumi we. Yɛtumi we ne nam. But nipa deɛ. Yes, yɛnsɛ hwee. Oh, yeah. Na mala no ma me werɛ aho paa. Because yɛwie asɔre, obi aboto, obi obi ayɛ di, obi akasa. Ɔsɛ ɔboto because ɛbɛyɛ kakra yɛne abɛsan so atwa yɛn ho asuro yɛn ho sɛ mene naa na ɛkɔ ba nso ɛnɛ ɔda hɔ a na wosuro. Sɛ woso daeɛ kora mpo na sɛ wɔ ne ti na sɛ wosu ne ho daeɛ na sɛ wɔ ne ti a, wɔnhwɛ adɛ mɔ sɛ wonkɔ na woda wotumi pia abɔnten. Wɔnhwɛ wontumi nna biom ba wo ne na ne nam ɛnɛ wawu nti wosuro no, ɛyɛ nsɛm pii. Na menam social media na guy bi wafiri mu a mehu na ɛyi no wɔ la online ɛ ɛ chat wɔ Facebook na ah, na nipa a wafiri bi samanfoɔ chat. Ɛnɛ latest bɛn na ɛba? Eloski, ɛnɛ deɛ wɔsi ma wɔ ne gye Manchester United. Sei sɛ mefa me phone asɛ mefa like na media no so a, it's all about Manchester United. Manchester deɛ sɛ Manchester United. Manchester deɛ sɛ nya okura na ɔbɛka. Sɛ Brian Bomo ɛne ɛyɛ mu coach Ruben Amorim deɛ, ba bia ɔmu na nam hɔ saa. O sɛ mɛbɛka ɛwɔ ha sɛ the month of October no. O mu ama atumi de mo ayɛ adwuma sɛ mo atumi the month of October ɔn sɛ first na yɛ December. Sɛ Manchester ewura December na sɛ wɔda league ne top a, wɔyɛ de wɔbɛgye. Ɛden sɛ obetumi abɛyi afiri abɛsan no ho, but after Sir Alex Ferguson firi hɔ no, emu ayɛ den de ma Manchester United wɔ that month, which is ɛyɛ December no. But wohwɛ October a, ɔpanin Ruben Amorim ɔyɛ adwuma yie paa, nti adwuma ne wayɛ deɛ aka deɛ aka no bɛba to wia meka no nti ɛyɛ aba so na mebɔ mu asɛ woba bɛka bi aka ho ama ade no asɛe. Biribiara ni hɔ. Asɛ woba bɛka bi aka ho ama ade no asɛe. Me ne biribiara ka. Nti mebɔ mu aba so. Wayɛ adeɛ. The month of October deɛ, Nyame, Nyame nto nkwa nan mu. Manchester United moayɛ adwuma. Ɔnto nkwa nan mu, ɔmo ahoɔden. Ɛho hia sɛ paa. Manchester deɛ wobɔ din no a yes, ɛwɔ de moayɛ ɛyɛ nhyira bebree. Saa month wei, to be honest. Nyame yɛ atom a, ɛkyena early kick off, Manchester United Tottenham. Tottenham, yeah. Yeah, nkunyimdie no aba nti na mahyɛ ase abɔ fufuo mu no, mabɔ me white ɛna awie yi no. Awurade Nyankopɔn. Ahead of the game mahyɛ aseɛ abɔ me white top Aye. because nkunyimdie no deɛ afa, wate aseɛ, kwan no bie. Oh, but sɛ wohwɛ deɛ moyɛ in the month of October no deɛ a, mode saa performance na ne ɛwura mu deɛ ɛbɛboa. But then team no a mokɔhyia for now, Tottenham no, sɛ wohwɛ games a ɔmabɔ recently a, nneɛma nhyɛ nkɔ yie mfa mɔ mo. Sɛ naano UEFA Champions League wɔn hyɛ nan. Wɔn ahyɛ goals na wie. Ɔmo hyɛ na ɔn sɛ Premier League no asɛ ɔmo two three matches nneɛma nkɔ yie. Nti ɔmo four goals a ɔmo hyɛɛ no ɛwɔ Champions League no ɛbɛ reflect against Manchester United Premier League no. Akwadaa no yɛ fɛn sɛ Ahmed Diallo. Oh. Hey! Akoa wei ɔkyɛ apea na ɔne mbɛ mu ɛwɔ ntɛntɛnoa hɔ no sɛ wokɔ sukuu no tu mmirika pɛn a oh, mmirika no yɛfrɛ no sɛ batɔn no wotu a na wode aba no akɔma wo nua no masa Enti hwan na ɛde kɔma ne yɔnko? Sɛ sɛ Ahmed Diallo nya bɔɔl no ɛwɔ ntɛntɛnoa hɔ ɔtwe ɛtwe ɛtwe na ɔpaase see ɛde ma awurade my goodness mama mia. Okay, nyame yɛ no ɔkyɛ bɛhwɛ. Early kick off wa hɔ taatra kasɛ early kick off ɛyɛ very. Wei deɛ nyɛ hu. Dabi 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 wei nyɛ game yɛ hu wei. Manchester ah wei nye game ehu koraa de ma yɛ yi wei game ɛfo koraa nie. Against against Tottenham. Ah. Okay. Yate. Baloski. Ɛnɛ Barca wobɛka last week meyɛ sɛ meyɛ story sɛ ɛnɛ Barca fo bɛkɔ Spotify Camp Nou akɔyɛ training. Okay. Ɛnɛ ɔmo akɔ ɔmo first training wɔ hɔ nom. Wow. Na supporters yɛ bɔ dɔmpem. Wow. Ɔmo afi stadium wɔ pa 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 yes, pa pa. Spotify Camp Nou. Camp Nou. Yes. Nti yɛbɛ project de ato Facebook no so. Okay, yɛbɛhwɛ. Na yɛahwɛ ɔmo nya nkɔbɔ games wɔ hɔ. Ɔmo kɔ teste. Sɛ stadium no ebe ebetumi ayɛ ready. Okay. For a games. Eti ɛnɛ yɛbɛ projecte. Ok yɛn nso yɛbɛhwɛ paa. Na yɛahwɛ sɛ nneɛma se kɔ so wɔ hɔnom. Tilɔski, ɛsɛm no dɔɔso. Ok mate. Yɛbɛdi nkɔmɔ bebree. Meba ma wode nsɛm no agu hɔ de ama m'atiefoɔ. Ma menkɔ Champion Man Bugatti nso atena ase. Kofi. Yes sir. Good afternoon sir. Afternoon ɔpani. Na biribi abɔkɔ deɛ yi. Yeah, ɔkɛse no atom ahoɔden wɔ paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ ase. Ɔhɛ cut no nso yɛ kama paa. Yeah, kakra kakra wei deɛ kɔ no bɔkɔ. Yes. Oh yeah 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 yeah. Two steps. Yeah, ɛsɛ deɛ. Ɔhyɛ ho. Eh, tẹrɛ deɛ ara nkyɛ. Eh, nti wei na yɛma no gye wei na kakrakra oh, okay. Looks na me read story bi wɔ ha ɔn sɛ hospitals ɛbɔ against Copenhagen ɔmo hyɛ ɔmo 4-0 na report a me sɛ ka no sɛ ɔn sɛ Chelsea ne hospitals boy okay. ɛma Kudus prai yɛbɔ ne to gya ma ho kyerɛ no mm. ɔne Kukuera mm-hmm. na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ me adom a ɔyɛ mm-hmm. available na me adom early kick off okay na so okay ne yɛde ame ase na mm. na me eh, ado news na no no oh ɛno n'akyi kudus deɛ n'akyi ɛkyɛn ɔbɛ start no eh. na me ado afcon no there are certain key players wɔ manchester united a mm. they will be out okay ɛno ti yɛ ɛno sɛ story ɛba a ɔyɛ manchester fan a ɛyɛ asusu sere because ɛnya adeɛ a ɛni gye sɛ mu koraa yɛtɔ so mmiɛnsa mm-hmm. ɛhɔnom nso ehu kakra obi se ah na three games pa wawe ne na wɔnya saa wɔdo asɛ nsɛ hwee ɛna league no sɛ mu nnuru baabiara ɛno nti nkyerɛkyerɛ ho ni abatira pagya yi ɛsɛbi ɛkɔsi he nti wɔne nneɛma mmiɛnsa wɔ hɔ waa woda no adwen hwɛ deɛ ɛkɔ yi a ne deɛ meka yi a ɛm sɛ abambuo yɛ aba na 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 baako baako a ɔka koraa yɛ mesere koraa sɛ adɛyɛ a Kudus oh, yeah. Kudus is back oh, yeah. na mo ne Chelsea bɔɔl no ɔyɛ dɛ oh, the oprai Kukuara yɛ ne ho adwuma paa. Ɔyɛ dɛ. Ahoɔdensɛm ne ho kyerɛ no. Ɔyɛ dɛ. Yes nti. Ɔhyɛ go ana. Oh wanhyɛ. Ah. Ɛne player bia. Yɛkɔdidi yɛkɔdidi. Ɛne player bia na ɛbɛhyɛ go but ne inclusion na ehu. Mm. Ti Kudus is back. Okay. Ɔrɛste odi gym na. He is welcome back. Oh yes nti. Yɛ welcome no back. Yes ɛna onim Ghana watena ha na ɔwɔ nim ha yɛ nti. Okay. Onim Manchester United sɛ wɔn so wɔwɔ akyitaafoɔ hɔ a yɛ so a yɛnta wɔn akyi no nso yɛwɔ ha bie mm. nti yɛnim nea yɛbɛyɛ Chelsea deɛ yɛ fam aka mu a maka nti Thomas Frank yɛwɔ hyɛn wɔ sɛ na yɛ adoma early kick off no yɛ na ɛkɔma teams akɛsefoɔ no biara wɔn hwie gu nti deɛ aduro no nti ɛɛ ma ɔde nye Manchester sɛnea Yesu ka kyerɛ nkurɔfoɔ bi a na wɔn sɛsere no mhm. mo a mo sere sɛsi a no mo rɛ bɛho na mo asu ɛhɛn nti sesere mm. ɛkyina mo bɛyɛ dɔnko no mmienu ne deɛ na wahyɛ ase a wosu afei na ayɛ ntɔkwa. me me te hɛ yi menya koraa na nka ɛnɛ yɛ kyina. Oh, okay good. Na nka dumienu abɔ apɛɛ mu. Ɛlɛ kikɔf deɛ sɛ mu nwa. Menya na nka dumienu abɔ apɛɛ mu mm. ɛdɛ ɛda kyina na na nka yɛde game na ahyehyɛ so Manchester United. Yeah. Hmm. Hey, sɛ deɛ yɛnhyɛ wo a wonhyɛ yɛ o. Ɛɛ sɛ ɛɛ sɛ yɛhu yɛ yɛhu. Sɛ Manchester nhyɛ wo a. Te sɛ ɔmo yɛ adeɛ paa bɔɔl deɛ ɔmo bɔ. Mbɛ mo yɛ adeɛ sɛ nkyɛ Ballon d'Or ɛbɛ nom ne ti no. Oh yes. Obi anka sɛ puduo nhyɛ. Oh dabi ɔne ɔne. Obi nka sɛ ɔkɔgye Ballon d'Or. Ɔne ne coach. Na wei na wagye no nso ɔyɛ mo yɛ ana? Na ade baako bi a esi yɛ mo ɔlɔsiki bɛka sɛ Hotspurs edu bere bi na Ange Postecoglou gye coach of the month ɛna James Maddison player of the month. Okay. Maddison player 1 year ni ɔmaa Postecoglou apam no. Okay. Nti. Sɛ ɔgye Europa. Ɔgye yɛ no, ɔgye Europa. But deɛ wɔn ni sɛ. Ɔgye Europa the deɛ same pam. month na sɛ nea mo agye mo deɛ yi. Okay. Ɛwɛ yɛ na yɛ basaa na mɛ de ayɛ nfa to akyerɛ yi. The king. Sɛ deɛ esi bi esi pɛ. The king Amorim de hɔn na ɛkɔ pam no. Obi ampam no, ɛna mo nso mo deɛ obi ani hɔ a ɔte sɛ tete. The next Alex Ferguson. Oh, good. Ɔmo team ankasa bi ebi si ɛɛ Anthony Martial ɛno yɛde Ten Hag, ɔmo nyinaa gye ɛyɛ best coach of the month ɛne best coach, best player of the month. Ebi ɔmo nyinaa ɔmo ɛn abrabɔ. Ɛwie yɛ no ɛ, yes, ɔmo nyinaa abrabɔ no. Oh, okay. Ɛyɛ ti asɛ mo no ɛyɛ sɛ yɛ something like curse So bi. ɔmo mmienu gye bom Ɔmo mmienu gye bom a Ah, ɛ dismantle team no, ɛbɛtete nneɛma mu bɛsɛsɛe. Obi ne Eti, mmɔden anigye bɔ. ɛmu nye o. Ɛyɛ na obi ehi o. O, dabi dabi, ɛfa to ho na ne yɛ ma sɛ ebi esi pɛ sɛ bi a ɔsɛ ɔbɛtu mfuturo agu bi ɛtiefo n'ani sɛ ada ebi nsi da dabi. Ebi nsi da. Ebi esi pɛ Ebi bɛ esi da. esi yɛ no, ɛwìyɛ ne yɛ basade ma wɔ mu. Okay, sɛ na 2023. na yɛ wade bi wɔ hɔ ne bi nsi da ɛwɔ wiase ba ɛsi. Ɛhɛn. Ɛhɛn. Ɛti wei de esi yɛ no, esi edi ka esi yɛ no, ɛnimguasɛ baayi mahyɛ a ɔmo pam no. Ten Hag mo tu na sisa abɛ. Ɔmo mmienu nyinaa gye sɛ nyane mbɛ mo ne Amorim anya yi. The next Sir Alex Ferguson a ɔwɔ kuro bɛɛ so is the king Amorim. The king, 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 king. The crucial king. The kingdom mind. Fantastic. Yɛn kɔ ama no ne mla. Ah, ɛsɛ kɔba because wɔhoahoa naa sɛ yɛbɛɛ kakra wobɛtena ɛyi ne deɛ na coach yi yɛ yi. Eh, ɛno ɔyi wei firi mu yɛ dɛ nam sɛ okay. Ɛnɛ sɛ ɔmo tag. Ɔno no yɛwɔ no sɛ ɔmɛgye abasobɔdeɛ. Di Nyame de dom no dada no. No ɔwɔ hemfa afei na ɔregye? Oh, afei na ade na ɛkwan na bie. Ah, te sɛ deɛ afam. Afei na ɛkwan na bie. Apeke. Oh yes. Okay. Afei na ade na apeke di ama no. Ɛne coach ni nyinaa bɛgya agye na ɔno nko agye ne nyinaa. Asɛm bɛsi kurom ha. Prof, ma yɛnkɔ ama no no mmra. Yɛnkɔ mmra. Ɛdeɛ wɔ ha. Yɛnkɔ mmra because Manchester de mo di akyi a yɛbɛka Manchester ho asɛm saa na show no koraa bɛrɛ wie because anytime biara yɛ ho wɔ asɛm, anytime Oh, biara yɛwɔ good news. No, obia ni hɔ a ɔtam mo. Suban na ɛnyɛ. Yɛnkɔ mmra. Alright, well, eti yɛnkɔ na yɛnkɔfa latest kakra nso mfa mmerɛ ɛwɔ dwumadeɛ so. Ɛnɛ nso ɛyɛ Friday, eti Friday wi no wɔtumi sɛ ɛnɛ na sɛ week no ɛkɔ na wia no sante yɛte akodi mu nsɛm nso de pɔ na nneɛma nso atumi ayɛ kama on Facebook no, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook a mepaato pii wobɛtumi akɔ na wɔkɔ akɔhwɛ show no na ɛnɛma nso atumi ayɛ kama. Ɛsɛ nomination, nomination, nomination ɛnso na ɛtumi apa na yɛpɛ bɛdi wo nkɔmmɔ na pepe nso atumi akama. Ɛtumi paatɔ fɔto so na yɛntwe sɛ tɛnɛma nso pɛtumi akɔ na deɛtie nie. Ɛne ɛnkyɛ yɛpɛ kɔ international break a na kyɛ sɛ countries no ɔmo nso atumi akɔpa adwuma na ɛnɛma nso atumi akama na the year ɛnɛ team a yɛfɛ Manchester United ɛne 20 ɛyɛ 25 a ɛne social panin a yɛfɛ kyɛ sɛ Ruben Amorim wɔne yɛ panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ apankyerɛ fɛn Brian Mbeumo ɛne the month of October no ɔmo nso atumi agye ɛyɛ kyɛ sɛ coach of the month nso de si na so. Ɛna apankyerɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Brian Mbeumo nso tumi gye ɛyɛ player of the month nso te si na so a ɛnya nsa nketewa koraa. Na the year 2000 anaasɛ 2023 ebi nso tumi si na panin a yɛfɛ ɛno Ten Hag akyi bi with apanti a yɛfɛ Anthony Martial na ɔsan nso gye the month of November nso with apanti a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Harry Maguire. Eti ɛkyɛ sɛ wohwɛ a the last time a ɛyɛ sɛ player ɛne coach nso tumi gye ɛyɛ kyɛ sɛ player of the month ɛne si na so ɛne coach of the month ɛne si na so ɛwɔ team a yɛfɛ Manchester United after so panin a yɛfɛ yɛfɛ no ɛne Ten Hag akyi mi to panin a apankyɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ apankyɛ fɛ Anthony Martial kyɛ sɛ the last time no ɛyɛ panin a yɛfɛ kyɛ sɛ Harry Maguire ɛnso the year 2023 ɛwɔ the month of November. Ɛno ɛyɛ the last time a former Manchester United player nso ne coach nso tumi wene ɛyɛ this particular ɛyɛ kyɛ sɛ award. Atena kyɛ yie paa na kyɛ sɛ 2 years nie na sɛ Manchester United player ɛne Manchester United coach a wɔbie nso ntɛm nkyɛn ɛyɛ kyɛ sɛ player anaasɛ coach of the month nso mfa nsi na so. Afi ɛna sɛ ɔmo nso tumi break down gye na yɛhwɛ sɛ nneɛma nso pɛntumi akɔ yie ɛntɛm ntim a yɛfɛ Manchester United. Eti wei nso yɛ nsɛm kakra efo pampaato pe fatie ka toto so na yɛntwa sɛ tenema se teɛ na animɔyi nti nkama yɛto manfo so a na yɛka yɛn no ɛni gye sɛ wotwa kyɛ sɛ apanti a yɛfɛ Bryan Mbeumo ɔka ho mpɛsɛ mako mako ɛyɛ 24 yɛ ɔmo nso si aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ Manchester United yɛ ɔmo atumi awini player of the month nso deɛ sɔm na so na ɛnɛ si na sɛteɛ apanti a na sɛ ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ Paul Ince nso si aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ Manchester United, wɔn nso tumi wini this particular ɛyɛ kyɛ sɛ award bi nso de sena so. Yɛpɛnya apanti a yɛfɛ Eric Cantona nso tumi wini bi, yɛpɛnya David Beckham ɛtumi wini player of the month nso de sena so pɛ. Ɔpanin a yɛfɛ Andy Cole nso tumi wini bi, yɛpɛnya Rocky nso tumi awini bi, yɛpɛnya Dwight Yorke nso no eti wini that particular award bi, yɛpɛnya ɛyɛ Teddy, yɛpɛnya Teddy ɛyɛ Sheringham nso tumi wini bi, yɛpɛnya pɛnkyi a yɛfɛ wɔn Sebastian Ferry nso tumi wini bi, Ruud Nistelrooy etumi wini apɛnkyi fɛn Poskosa, yɛpɛnya apɛnkyi a yɛfɛ Wayne Rooney nso tumi wini that particular award bi, yɛpɛnya Rankes nso Ronaldo anaasɛ Cristiano Ronaldo roda wɔn nso tumi wini bi, yɛbɛnya pɛnti a yɛfɛ ne mɛnta ɛyɛ Vidic nso tumi ni nso tumi wini bi, yɛbɛnya pɛnti a yɛfɛ Dimitar Berbatov, yɛbɛnya Robin van Persie, Anthony Martial, yɛbɛnya pɛnti a fɛ no ɛkyɛ sɛ Zlatan Ibrahimovic no, yɛbɛnya Marcus Rashford, a pɛnti a fɛ Bruno Fernandes, a pɛnti a yɛfɛ David De Gea, Harry Maguire, Rasmus Hojlund, ɛna panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bryan Mbeumo, wɔn ɛna the leaders a wɔn nso tumi awini ɛyɛ kyɛ sɛ player of the month ɛtɛmɔtɛm a yɛfɛ Manchester United. Eti before sɛ aberante a yɛfɛ Bryan Mbeumo ɛbɛwini this month no, ne leaders ɛyɛ aberante a yɛfɛ Rasmus Hojlund ɛnso na ti wini a ɛne aberante a fɛ Bryan Mbeumo ɛtɛmɔtɛm a yɛfɛ Manchester United, wɔn nso tumi awini player of the month ɛnso tɛmɔtɛm no. Wei nso yɛ nkɔmɔ kakra efi Manchester United nso so yɛ pa. Eti sisa yɛte Manchester United team no, ɛyɛ players a ɔmo atumi awini player of the month no, ɔmo yɛ mako mako 24. Aberanteɛ fɛn Bryan Mbeumo ɛna ɛka 24. Mɛte wɔn asɛm nso tie ato dwa ɛwɔ dwumadie so. Mepata fa ne nso ante so na yɛntwɛ sɛ tenema nso ɛkɔ ɛwɔ dwumadie so. Na ɛne deɛ sɛ wodi wɔne kyɛm a na wopɛ a kyɛ sɛ awɔ soro nso tumi to twa na wei ɛyɛ nomination na ɛde nomination wei no anɔpa metema wo ɛne yɛnsa nso so pɛm ɛ na yɛntwa ɛyɛ players a ɛne ɔmo nso tumi nyɛ nomination na pepɛ nso tumi yɛ kama nso ɛmfam ɛ na mentwa mmɛfiri asra pɛ nso tumi nya bi. Yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Joshua Kimmich no nso tumi nya, aberanteɛ fɛ Mac Allister nso tumi nya, yɛbɛnya McTominay nso tumi nya nomination, aberanteɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ fɛ Neves no nso atumi nya, yɛbɛnya Michael Olise, ɛbɛnya aberanteɛ fɛ Cole Palmer, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Pedri nso atumi nya nomination, ɛyɛ Declan Rice nso tumi nya, Fabian Ruiz nso tumi nya nomination, yɛbɛnya aberanteɛ yɛfɛ no ɛyɛ Bernardo Silva, ɔmo tumi nominate no, aberanteɛ fɛ no yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ nso aberanteɛ fɛ Vitinha nso sɛ kɛntɛmantim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ PSG, wɔn nso atumi nya nso nomination nso. Yɛbɛnya Liverpool player a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Florian Wirtz no nso atumi nya nomination. Wei ɛyɛ best midfielders a ɔmo nso atumi nya nyɛ sɛ FIFA ɛyɛ best midfielders nomination ɛna ɛsɛ sɛ mɛtɛw nsɛm no nso ntɛm a ɛwɔ ntɔm. Eti ɛni deɛ ɛne sɛ ɔhwɛ this particular ɛyɛ midfielders a wɔn na performance ɛkɔ nkɛn. Eti ɛnɛ sɛ abɔtɔ no nso tumi kɔ na wie a, ɛneɛ built picture best midfielder nso asase so on the side of ɛyɛ FIFA na pepe nso tumi kama. Mepatɔfo ne nso ma mi na yɛnhwɛ sɛ tɛnim ase kɔ na ɛne coaches no, ɔmo nso deɛ nso tumi ba na coaches deɛ nyansa nketewa na ɛne ɔpanin a yɛfɛ Ruben Amorim, ɔyɛ gangan, wɔn mo gyegye so etu hyɛ no masa. Ruben Amorim no wada, nti saa na teɛ. Nti yɛntwa coaches no a sɛsɛ ɔmo nso tumi ɛsɛ ɛyɛ nomination na yɛmfa wɔn nsɛm nso mfa ntotwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa sɛsɛ coaches no ɛnyɛ nsa nketewa koraa. Yɛmpɛnyo mpanin a yɛfɛ ɛkyɛ Javier ɛyɛ Aguirre, wɔyɛ coach ɛntɛmɔ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Mexico. Yɛmpɛnya Mikel Arteta, wɔyɛ coach ɛntɛmɔ Arsenal. Yɛmpɛnya Luis Enrique, wɔyɛ coach ɛntɛmɔ team a yɛfɛ Paris Saint Germain. Yɛmpɛnya Hans ɛyɛ Dieter Flick, wɔyɛ coach ɛntɛmɔ team a yɛfɛ FC Barca. Yɛmpɛnya Enzo Maresca, ɛyɛ coach ɛntɛmɔ Chelsea team no. Yɛmpɛnya Roberto Martinez, ɛyɛ coach ɛntɛmɔ Portugal wɔn national team no. Yɛmpɛnyi Arne Slot, ɔyɛ coach ɛntɛmɔ team a yɛfɛ ɛsɛ Liverpool. Etiwei Slot, ɔyɛ coach ɛntɛmɔ team a yɛfɛ ɛsɛ Liverpool. Etiwei ɛyɛ ɛno nso nomination no ɛna mete wɔn asɛm ɛnso tɛto anim ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya ɛno nso nomination no ɛna mete wɔn asɛm ɛnso tɛto anim ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsa nketewa eti mpɛfo ne nso ato so na maame nfa nto dwa sɛ ɛne deɛ sɛ wohwɛ a, kyɛ sɛ yɛwɔ attackers na kyɛ sɛ best attackers ɛwɔ asase so. Sɛ yɛka attackers ne sɛ strikers no, wɔn nso performance ɛkɔ nkan no, wɔn nso nomination nso tumi pae. Yɛmpanya mpanti a wɔtim sɛ yes, anim akɔ yie paa nso tema no. Maame nfa nto dwa sɛ ɛne gye sɛ wohwɛ a, sei ɛna ɛseteɛ. Yɛmpanya apanti a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Barcola nso tumi nya kyɛ sɛ ɛyɛ nomination. Yɛmpanya Ousmane Dembele, yɛmpanya apanti a yɛfɛ Desire Doue, yɛmpanya apanti a fɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ Serhou Guirassy, nya apanti a fɛ Victor Gyokeres no, wɔn nso tumi nya nomination. Yɛmpanya apanti a yɛfɛ Erling Haaland a ɛtumi nya nomination. Yɛmpanya apanti a fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Harry Kane nso tumi nya. Yɛmpanya apanti a yɛfɛ Alexander Isak, yɛmpanya Harry Kane, yɛmpanya apanti a fɛ Kvaratskhelia, yɛmpanya Robert Lewandowski, yɛmpanya apanti a fɛ Gabriel Martinelli, ɛyɛ Kylian Mbappe, yɛmpanya Leo Messi, Andrei Cosentini, apanti a fɛ Joao Pedro, yɛmpanya Raphinha, yɛmpanya apanti a fɛ Retegui, Cristiano Ronaldo, apanti a fɛ Mohamed Salah, yɛmpanya Vinicius Junior ɛne Lamine Yamal. Etiwe ɛyɛ best attackers a wɔn si on the side of ɛyɛ FIFA, wɔn si best attackers no. Etiwe ɛyɛ nomination eti no nso kakra efo pantuwe no wotem sɛ yɛ sa no tɛyɛ papa. Ɛnyɛ nsanketewa sɛ players wi a wɔn yɛ nomination bia nso yɛ ogya. Kylian Mbappe ɛyɛ ogya, Robert Lewandowski ɛyɛ ogya, ɛna aberanteɛ fɛ Raphinha ɛyɛ ogya. Masa nyɛ nsanketewa Mohamed Salah, Ronaldo, Messi, akwata fɛfɛ nso Junior, Joao Pedro. Masa wotim sɛ yes, this ɛyɛ sɛ nomination wei ano ɔden puta. Ɛnyɛ nsanketewa for last one ma me na yɛntwɛ sɛ the nomination no ɛnso tumi kɔ. Nyame yɛ ntom a wɔkyerɛ bɛtɛ se a yɛde goalkeepers ne gyɛ no ɛnso pɛ tumi yɛ ntotwa na wɔn mfa ntotwa sɛ wei nso ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ the best FIFA men's player. Eti ɛnɛ sɛ wokɔ FIFA kyɛ sɛ ɔmo yɛ keepers mpɔm a wei mu ɔmo ba bɛyi baako nyɛ kyɛ sɛ ɔno nso ɔtumi agye ɛyɛ men's player of the year. Ɛyɛ sɛ players ɔwɔ asase so mmarima nyinaa de wɔde bɔɔl pɔ ɛwɔ the side of FIFA, aberanteɛ Ousmane ɛyɛ Dembele ɛnya kyɛ sɛ nomination. Aberanteɛ fɛ Achraf Hakimi, yɛbɛnya Harry Kane, yɛbɛnya Kylian Mbappe, aberanteɛ fɛ Nuno Mendes a yɛbɛnya Cole Palmer, yɛbɛnya Pedri, aberanteɛ fɛ Raphinha, yɛbɛnya Mohamed Salah, ɛyɛ Vitinha, ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Lamine Yamal. Etiwei nso players a ɛne ɔmo nso tɛm yi a ɛyɛ nomination ɛwɔ FIFA Men's Players of the Year eti 2025 yi. Wei ɛyɛ players a ɔmo nso mbɔ ne bɔ performance no nso tɛm kɔ nkan a ɔmo nso tɛm nomination yɛ mete wɔn nsɛm nso te ato dwa ɛwɔ dwumadi nso ɛnyɛ nsa nketewa. Mepata afɛ yɛn nkɔnum na fa tie ka toto so na yɛntwɛ sɛ tɛnɛma nso kɔ. Maame nfa nto dwa sɛ ɛne team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham na Tottenham fo sɛ Ɛne ɔmo stadium wɔn sɛ ɛne Tottenham, ɛnɛ sɛ wotwa ɔmo stadium a, ɔmo nso atumi atenatɛm yie paa ama nneɛma nso atumi akama. Ɛnya nsɛnkɛtɔ ɔmo se ɛne ɔmo wɔ adwuma baako mmienu bi a ɛwɔ so ɔmo nso tumi yɛ ɛnso sɛ sɛ pɛ a, ɛne ɔmo se ɛwɔ so ɔmo tumi ɛspa stadium kama. Na stadium ɛso, ɛne sɛ wokɔ England a, yɛka ɛyɛ stadium a ɛso a wotumi sɛ ɛmfa yie paa, ɛyɛ Tottenham Stadium no. Ade no ɛmfa yie paa na ɔmo sɛ adwuma baako mmienu bi wɔ hɔ a ɛwɔ so ɔmo nso tumi yɛ ne supporters more nso ɛtumi bɔ park no so. Eti ɛne ɔmo ne London mpanimfoɔ nso tumi di nkɔmɔ na sɛ akɔnya sɛ nso mpe tumi aba a, na ɔmo nso tumi akɔ Tottenham. Ɛkyɛ sɛ stadium ɔmo yɛ yɛn nkyɛn, na mmom no ɔmo sɛ ɛwɔ so ɔmo tumi tɛ mo na pepɛ nso tumi akama. Wei ɛyɛ nkɔmɔ kakra efi ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham Hotspur, ɛna mete wɔn asɛm nso te tutwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa. Maame nfa ntutwa se ɛnɛ ɛnkyɛ na yɛpa bɛkɔ international break. Eti coaches a wɔn coach various national team no, ɔmo asate a wɔn ɛyɛ call up yie pa nyansa nketewa. Ɛne sɛ wokɔ England a, wɔn coach no yɛfrɛ Thomas Tuchel, ɛne wɔyɛ call up no, wɔto nsa mfrɛ players a goalkeepers no, yɛpɛnya Dean Henderson, aberanteɛ fɛ Jordan ɛyɛ Pickford a yɛpɛnya Nick Pope, ɔnso no atumi nya call up nso. Ɛne sɛ wokɔ defenders a, yɛbɛnya Dan Burn, aberanteɛ fɛ Maguire, yɛbɛnya Reece James nso, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Ezri Konsa, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Nico, ɛyɛ Nico ɛyɛ O'Reilly nso atumi nya ɛsɛ call up a, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Jarell Quansah, yɛbɛnya aberanteɛ no a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Djed Spence a yɛbɛnya John Stones. Ɛnɛ sɛ wokɔ ɛyɛ defenders no a, wei ɛyɛ players sɛ ɔman a yɛfɛ England tɔpani a yɛfɛ Thomas Tuchel nso atumi ato nsa de afa mɔ. Ɛne sɛ wokɔ midfielders no a, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Elliot Anderson, yɛbɛnya Jude Bellingham, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Jordan Henderson, yɛbɛnya Declan Rice nso, yɛbɛnya Morgan Rogers a aberanteɛ fɛ Alex Scott a ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Adam Wharton. Wei nso ɛyɛ midfielders a ɛne England ɔmatɔ mo nsa nso ɛtɛ fam hɔ. Yɛnkɔ attackers no, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Joel Bone, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Eberechi Eze, yɛbɛnya Phil Foden, Anthony Gordon, yɛbɛnya Harry Kane, Marcus Rashford a ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Bukayo Saka. Wei ɛyɛ players a ɛne sɛ wokɔ England a, ɛne ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ Thomas Tuchel nso atumi ato nsa de afɛ no. Ɔmo wɔ game bɔ against Serbia, eti ɛnyɛ nsa nketewa koraa ɛwɔ World Cup qualifiers no. Eti wei nso nsɛm kakra efi England asoyɛ pa, ɛna mete wɔn asɛm nso te totwa ɛwɔ dwumadi so. Maame nfa ntotwa sɛ ɛne call up mɔ nso na atena pa na ɛne maame nfa ntotwa sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ a, na kyɛ sɛ nyansa nketewa na bibia nso etumi ɛkɔ so nso. Maame nfa ntotwa sɛ ɛne wei mu nso Ronaldo, na sɛ wokɔ Portugal, ɔmo nso call up nso atena pa. Yɛbɛnya Diego Costa, wɔn ɛyɛ goalkeeper, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Jose Sa, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Raul Silva nso tumi nya call up nso, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Diogo Dalot no, yɛbɛnya Nelson Semedo, aberanteɛ fɛ Joao Cancelo, yɛbɛnya aberanteɛ a ɛne sɛ Joao Cancelo Roda, wɔn nso tumi nya call up a, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Matheus Nunes nso tumi nya call up no, yɛbɛnya Ruben Dias nso, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Goncalo Inacio nso tumi nya call up a, aberanteɛ fɛ Antonio Silva, yɛbɛnya Renato Veiga nso tumi nya call up no. Na yɛtoɔ so deɛ, aberanteɛ fɛ Joao ɛyɛ Pihe Tio Joao, aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Joao Pinheiro nso tumi nya call up a, yɛbɛnya Ruben Neves a yɛbɛnya Joao Neves nso, yɛbɛnya Vitinha, Bruno Fernandes anya call up a, yɛbɛnya Bernardo Silva, Pedro Gonçalves nso tumi nya call up a, yɛbɛnya Joao Felix no nso tumi nya call up a, Francisco ɛyɛ Trincao nso tumi nya ɛyɛ call up a, ɛna aberanteɛ fɛ Francisco ɛyɛ Conceição nso tumi nya call up nso, yɛbɛnya Rafael Leao, aberanteɛ fɛ Pedro Neto, yɛbɛnya Carlos ɛyɛ Fopa, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Goncalo Ramos a ɛna Cristiano Ronaldo. Etuwe ɛyɛ players a Ɛne sɛ wokɔ Portugal ma mu a, ɔmo nso tumi nya call-up a ɔpanin yɛfɛ Roberto no nso tumi to no nsa nso te fam a ɛsɛ pii sɛ ɔmo nkɔ pɔntoma nso fam ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Portugal na biribiara nso tumi yɛ kama na World Cup qualifiers no anim nso ntumi nkɔ yie mfam Portugal. Eti pefa ne so nto so na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma se kɔ ɛwɔ dwumadi so. Mame mfa nto dwa sɛ ɛne sɛ wokɔ man a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Spain, wɔn nso deɛ nso atumi apɛto. Yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Unai Simon, yɛbɛnya David Raya, yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Alex ɛyɛ kyɛ sɛ Ramo Alex, yɛbɛnya Alex ɛyɛ kyɛ sɛ Meru nso tumi nya call-up a ɛnya nsɛ nketewei ɛyɛ three defenders a ɛne ɔmo yɛfɛ Spain nso tumi to no nsa nso te fam. Yɛnkɔ defenders no, yɛbɛnya aberante yɛfɛ Laporte ɛtumi nya kyɛ sɛ call-up no. Yɛbɛnya Vivian na nka wopɛ Ghana hanom a ɛka Vivian ɛyɛ ɔba, nanso wokɔ ma yɛ fɛ Spain a ɛyɛ bɛma. Yɛbɛnya aberante fɛ Grimado, yɛbɛnya aberante a yɛfɛ kyɛ sɛ Laurent nso tumi nya call-up no. Yɛbɛnya aberante fɛ Marco Cuera, yɛbɛnya Pau Cubarsi, aberante fɛ Dean Huijsen nso tumi nya call-up no. Yɛbɛnya Pedro Poro nso tumi nya call-up a yɛnkɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ midfielders no, Fabian Ruiz anya call-up nso. Yɛbɛnya aberante fɛ Martin Zubimendi, yɛbɛnya Mikel Merino, yɛbɛnya aberante fɛ Alex Garcia. Eti Alex Garcia nso tumi nya call-up a ɛnya nsɛkɛtɔ pampo ɛyɛ Barrios no nso tumi nya call-up a yɛbɛnya Alex Pina nso tumi nya call-up nso. Yɛbɛnya pampo ɛyɛ Fornals nso tumi nya call-up a ɛsɛ midfielders no. Yɛnkɔ attackers no, yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Oyarzabal ɛtumi nya call-up a yɛbɛnya Fermi ɛtumi nya call-up nso. Yɛbɛnya Dani Olmo, aberante fɛ Fermin Lopez, aberanteɛ fɛ Lamine Yamal, yɛbɛnya aberanteɛ fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ yɛbɛnya ɛyɛ Faran nso tumi kɔmi aberanteɛ fɛ Nsamu ɛna aberanteɛ a yɛfɛ ɛsɛ Boja. Wei ɛyɛ players a sɛ wokɔ ɔman yɛfɛ Portugal, wɔn nso tumi nya call-up. Nyame yi antoma ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup qualifiers no, wɔn nso pɛ tumi akɔ pɔtoma na Portugal ma no nso tumi anaasɔ ɔman a yɛfɛ Spain, wɔn nso tumi afa ntomo nso tumi da kɔ ntomo. Wei nso leaders a efiri ɔpa mɛtɛ wo nsɛm no nso te tutwa ɛwɔ dwumadie so. Mepatɔfo ne nso nto so na nanora aberante a yɛfɛ Victor Osimhen akɔbɔ hat-trick ɛwɔ Champions League no ɛtɛm atem a yɛfɛ Galatasaray na ɛno a ɛna wɔn nso so mutumi sere pɛtɛrɛ ba wɔ billboard. Ɛyɛ aberante a yɛfɛ Victor Osimhen, obi sɛ Osimhen, obi sɛ Victor. Eti supporters tesi kurom ɛnyɛ biribi nti a ɛyɛ aberante a yɛfɛ Victor Osimhen, ɔmo sɛ ɔmo anya kyɛ sɛ ɔmo pepe a kyɛ sɛ sinsi a ɛyɛ team ɛfɛ Galatasaray ɛba asase so kyɛ sɛ Dadiri International, ɔmo se saa akwata wi no ɔmo nkepere nkyɛ sɛnsɛ akwata no ɛkyɛ sɛ akwata wɔsɛ so ɔpaase ɛgyema team a yɛfɛ Galatasaray so wɔsɛ ka gyema team a yɛfɛ Galatasaray kyɛ sɛ ɔku ne ho yie paa ɛgyema team no. Ɛntiwe ɛyɛ nsɛm kakra a ɛyɛ supporters ne bi ɛnso no to dwa. Ɛtɔmu ti si kurom yɛn celebrate aberante a yɛfɛ Victor Osimhen. Ɛne three games a wɔbɔ anaasɛ four games a wɔbɔ UEFA Champions League no, wɔagye ɛyɛ three man of the match a ɛnso gyema team a yɛfɛ Galatasaray nso wɔ Turkey. Wei nso yɛ kakra fɛ aberante a yɛfɛ Victor Osimhen nso so yɛ pa ɛna mete wo nsɛm sɛ ti totwa ɛwɔ dwumadeɛ so. Ɛti bi fa ne nso ma me na ɔmemfa ntotwa sɛ ɛnɛ ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Rooney wɔne Enzo Maresca anya ntɔkwa na ɔpanin a yɛfɛ Rooney ɛka kyerɛ Enzo Maresca sɛ ɛne the way rotation ɛnso tumi kɔ on the side of Chelsea no, wɔsi ha tue paa ɛsɛ Chelsea ɛnhyɛ dɛ ɛne first team. Chelsea ɛkɔ bɔ UEFA Champions League na coach ɛdɛm Chelsea ɛyɛ eight changes ɛwɔ ne first team no. Eti after game no, ɛna ɔpanin a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ ɔpanin a yɛfɛ no ɛkyɛ sɛ Rooney ka kyerɛ ɔpanin sɛ masa saa sɛ before the game yɛde kaka kyerɛ sɛ ɔteam deɛ, you don't change your winning team. Etia no ɛyɛ nsɛm ɔpanin a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Rooney ɛka kyerɛ ɔpanin a yɛfɛ Enzo Maresca na Maresca sɛ masa woka bi tena a wɔn nso bɛtutu bi nso tɛmɛ adama no yie paa na ɛnɛma nso tɛmɛ kama nso tɛmɛ no. Na after game no, ɛna ɔnso kɔ interview ɛna ɔka kyerɛ ɔpanin a yɛfɛ Rooney sɛ masa sɛsɛ yɛwɔ era. Yɛ obia nso tumi ka deɛ ɔpɛ. Eti masawie no kyɛ sɛ obia nso tumi kasa deɛ yɛn sɛ obɛnya microphone na yɛn sɛ nsɛmtwerɛfoɔ nso pɛtumi atwɛn pɛ hɔ, anaasɛ wɔn nkasa obɛnya chance ɛwɔ social media nso na woso de nsɛm nso tumi atwitwa. Wɔsi ɔyɛ coach, wɔn ankasa nkɔmpanyin a nka Chelsea team no nka day in, day out no nka Chelsea nso bɛtumi awin game. Eti players ɔmo si ɛkɛn eti Manchester players a Chelsea fɔ kɔtɔm no wɔbie ɛyɛ iga so bɛsi ɛkɛn eti ma Chelsea team no. Eti Chelsea ɛne first team, wɔbia ɛka first team no. Wei ɛyɛ repair panin a yɛfɛ Enzo Maresca ɛnso to dwa. Ɔno panin a yɛfɛ Rooney, nsɛm a wɔde to dwa no ɛnso de reply ɛnso atɛm no a mea mete wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadi so. Ɛnya nsa ketewa mɛni kɔ. Eti ɛni bi ma yɛntwa video no. Eti lɔski ma yɛnte sound kakra na yɛnte nsɛm kakra kyɛ sɛ nɛ sɛ wotwe ɛyɛ team a yɛfɛ FC Barca na ɛnya nsa nketewa kwa. Sesia no wokɔ ɛyɛ Spotify Camp Nou a, na kyɛ sɛ nneɛma nso dedam nso hɔ. Wotim sɛ ɔmo nso atumi yɛ a na kyɛ supporters nso ati si hɔ yɛ a kyɛ sɛ ɔmo kɔ mu first 20 nso Spotify Camp Nou. Eti yɛbɛtie sound kakra nso sɛdeɛ nneɛma nso ɛkɔ nso Spotify na ebia nso atumi ka no aboafo no nso yɛtumi ɛyɛ fɛ. Nti yɛntie sound kakra ɛwɔ Spotify Camp Nou sɛ nneɛma ɛso kɔɛ ne. Oh, doncs aquest nou Spotify Camp Nou que llueix, com diu el Robert, guapíssim. 23,000 fans are going to be here in attendance today. Of course, excited. It's been almost 900 days since we saw a game here at Spotify Camp Nou. It's a 3-0 against Mallorca. The last scorer was Gavi. Two goals by Ansu Fati that day as well, but people are excited. People are eager. People are looking forward to this return. And as we said, there are 23,000 fortunate culés who are going to be here today. And this is the moment when the doors were opened here at Eti wei yɛ kakra. Nti lɔski Spotify Camp Nou, Barca supporters na ɛwɔ sɛ ɛnɛ bibia nso timi yɛ kama. Ɛnso de ma mo team no kɔyɛ training, eti o team sɛ ɔmo ayɛ ne kama paa. Ɔhɔ ayɛ kama. Yes, ɔmo kɔ test yɛ. Ɔhɔ ayɛ kama papapapapa. Yes. Nice one. Spotify Camp Nou. Nice But still na one. ɔmo nya nwie. Wɔn sɛ wɔhwɛ soro hɔ na still na sketches bi wɔ hɔ nom a wɔn sɛ ɔmo yɛ na nti ɔmo nya nwie stadium na nkasa. Contractors no gu so ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ adwuma. But ɔmo kɔ test baabi a ɔmo ayɛ awie no. Ɛyɛ pitch no ɛne stands no, all the dressing room. Wohwɛ akyire hɔ deɛ, nneɛma a ɔmo ayɛ deɛ, ɛnyɛ asɛm Yeah. Ɔmo abɔ ketewa adwuma. koraa. Ɔmo ayɛ adwuma nti Ɔmo abɔ adwuma by next year deɛ, papapapapa alan na ɔmo sɛ by awie. next year January football match deɛ, na officially ɔmo awie biribiara. Ɔmo hand over ma Ɔmo hand wɔn. over deɛ ma Barca team no. Nti Barca team sɛ yes. Spotify kan ɔmo sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ fɛ sɛne Santiago Bernabeu. Saa. Yes, ɔmo nya nwie kwan pɔ, ɔmo sɛ dabi, ɛfɛ sene no. Ɔmo nya nwie sene, ɔmo sɛ masa ade ne fɛ. Ɔmo sɛ ɛfɛ sene Santiago, but ɔmo wie a, ɔmo wie complete a ne bɛhwɛ na yɛayɛ comparison no because Because Santiago nso nyɛ ano ɔden papa eh. stadium ketewa Ɛnde masa ano koraa. ɔden. Ano ɔhye. Ano ɔhye papapapa. Ma yɛhu aboafoɔ no na yɛmɛdi mu nkɔmmɔ pii wa. Eti saa nso ɛna teɛ mepaato pii nɛ mekamfo Bakayoko Enterprise nso dɛm sɛ wɔno adwuma a wɔbɔ no ɛyɛ Ghana made papa. Eti ɔhwɛ yɛ London a na wɔgya yɛ wo mpaboa nso dɛm ɛ. Eti ne sɛ wopɛ shoe nso na ɛtumi atɔ a, mepaato ɛyɛ Bakayoko nso so yɛ ɛna mekamfo nso dɛm a mepaato sɛ wopɛ slippers a, ɛyɛ Bakayoko aso yɛ ɛna mekamfo nso dɛm a mpaboa bi sɛ Timberland onsam ɛtumi aka we. Mepaato sɛ woyɛ posini anaasɛ woyɛ immigration, woyɛ kyɛ sɛ security officer na wopɛ desert boot, wopɛ boot papa nso tumi ahyɛ da kɔ kyɛ sɛ duty a, ɛyɛ Bakayoko hɔ ɛna mekamfo nso dɛm a mepaato. Ɔwɔ sanas, ɛwɔ ladies bag a wopɛ tumi akɔtɔ mma no. Mepaato mo mpaboa no ɛbɛn sɛ wokɔ sukuu a wopɛ tumi ahyɛ ɛnɛ sɛ wonam fie a, ɛma no a musua adwuma no wɔbia kɔtɔ ladies bag ɛwɔ pani a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bakayoko. Mepaato ɔtɔn bag ɛnɛ mefa hɔ ɛyɛ bag a wata pɛ. Masa ɛnyɛ nsa ketewa tɛmu a Nyame yɛ adwuma Christmas mu bɛkɔ mu kurom no, obia nkɔtɔ bag nso Bakayoko. Mepatɔ bɛɛte papa ɛnso ɔtumi tɔmi. Mepatɔ sɛ na sɛteɛ ɛyɛ bag no, ɔwɔ Gucci, kyɛ sɛ type bia ɔpɛ bia no, ɔnsa pɛ tumi aka bi. Mepatɔ ɔwɔ school bag a ɛna bag nso yɛde to kwan. Ɛtumi patɔ pii ɛne sɛ wotɔ Bakayoko so yɛ a, ɛnɛ sɛ wokɔ Akaalo mpo ɛnso kyɛ sɛ wiɔso mpata mu a, ɛna wopɛtumi ahono. Mepatɔ pii ɛnɛ sɛ wofɛ dwena se ba na wobɔ ɛyɛ kyɛ sɛ Pentecost, onya do Pentecost so da no a, na wobɔ pepɔ no a nsa nifa so a, ɛna wobɛwɔ panin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bakayoko. Wɔbɔ adwuma yie paa. Mepatɔ nyɛ mpaboa nko na ɔyɛ ho adwuma. Ɛne sɛ bi a wopɛ doors a, ebi a teak doors, nsa bɛtumi aka bi. Wopɛ China doors a, wopɛ kyɛ sɛ antara doors a, ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ smooth doors, roof kyɛ sɛ rough doors nso, ɔnsa bɛtumi aka bi. Wopɛ single door, ɔnsa bɛtumi aka bi. One and a half door, wopɛ double doors nso a, mepaakyɛw bi, ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛnso Bakayoko asɔe. Mepaakyɛw sei na sɛ kyerɛ sɛ wopɛ doors no a, mɔm yɛnkɔ ɛyɛ dwena se ɔwɔ kalo na ɛne nsa wokɔ ɛyɛ kyɛ sɛ asa nso a, kyɛ sɛ doors no nso wɔne Roma mission no ɛnso na bɛn a ɔtumi sɛ yes, ɔba adwuma yie paa. Mpaboa mpaboa no nso ɛne dwena se so ɔne Mɛkɔm ne branch baako ne Mɛkɔm ɛnso te nhwɛ no mu. Mepaakyɛw moma mfrɛ Bakayoko ɛwɔ ahomatorofoɔ yi so ɛ ɛyɛ 0249 12 0785 a 0249 12 0785. Wɔne Bakayoko ɛnso ntumi ni nkɔmmɔ. Mepaakyɛw pii, yɛbɛkɔ Christmas sɛ police kyɛ sɛ police ɛnkyɛ na sɛ forms ɛɛpa abɔnten na wokɔpɛ police akɔ woso a wodi birth cert esu bɛsi dan ɛnso tumi akɔ police quick. Na mepaakyɛw pii, ɛyɛ contact ano consultancy firm na ɔmo nso ntumi nyɛ birth certificate ɛnso ɛmfama ho. Ebi atam a wokɔyɛ birth certificate no na kyerɛ sɛ wonhyɛ ho nneɛma nso yi saa etu yɛ mistake ɛwɔ so. Mepaakyɛw pii, wobɛkɔ no ɔmo akɔyɛ correction ɛnso atumi dɛm a ebi a wo Ghana card no that time a na wo register ɛnɛ mistake bi nso atumi aba so, wopɛ tumi akɔ na ɛnso matumi ayɛ correction ɛnso atumi dɛm a. Mepaakyɛw pii, ɛnɛ Ghana card acquisition ne nyinaa kyɛ sɛ ɔmo yɛ ho adwuma a ɛnyɛ nsa nketewa. Ɛnɛ business a wɔstart a woyɛ no, mepaakyɛw kɔyɛ wo certificate ɛnso ɛno consultancy firm a na pepe ɛnso tumi yɛ kama ɛmfama wo. Mepaakyɛw pii, ebi passport no ade no ayɛ dada, eti kɔ na ɔmo nkɔ abɔfra ɛnso fɔ police report ne nyina no kyɛ sɛ ɔmo yɛ ho adwuma ɛnso ano consultancy firm a. Mepaakyɛw ɔwɔ dwena se na sɛ ɛnyɛm kwantempɔ no so sɛ wonya tra Atom Coast a, na sɛ Matcom Plaza ɛyɛ dam hɔ no second floor ɛde wobɛtumi ho ɛyɛ kyɛ sɛ ɛno consultancy wekura mpo ɛyɛ first floor. Ɛtɛ mɔmmeɛmfɛ ano consultancy ɛwɔ 0202 81 70 73, 0202 0202 81 70 73. Wɔde ano consultancy ɛndi nkɔmmɔ ɛwɔ Matcom Plaza. Mepatɔ Famac Agrochemical sɛ ɛne ɛyɛ agrochemicals a ɛ paapia kyɛ sɛ akuafoɔ tɔ nneɛma, ɔmo tɔ akuafoɔ nneɛma nyina no ɛyɛ Famac Agrochemicals a. Mepatɔ sɛ bi a ɛyɛ machine ɛna wopatɔ a, ebia zolo machine, wopɛ chargeable machine, wopɛ mata bi machine a, mepatɔ bi ɔnsa bɛtumi aka bi. Na nsɛm nso wɔafo mu afo na nsɛ yɛn ntandɔ ayɛ kɔpɛ ɛyɛ weedicide a na fo bɔ mfuda no so na fo bɔ nwura no na nwura nso ntumi nhyɛhyɛ kama na afom nso ntumi nda hɔ. Mepatɔ pɛ poison, onsa bi tumi aka bi. Ebi ɔpɛ Wellington boot a, ɛno nso ɔmo tɔ ne papa. Wopɛ gloves, wopɛ nose mask a, onsa bi tumi aka ne quality ɛnso hɔ. Mepatɔ ɔtɔ sekan na ne sekan no ɛyɛ sekan a ɛyɛ papa, ɛnyɛ sekan wode bodua baako mmienu na abu daabi. Ɛnɛ sɛ wokɔ fam agrochemicals a, sekan a wɔtɔ no ɛyɛ papa yie paa. Mepatɔ ɔtɔ ammonia ɛne ababan ɛna wopɛ de agugu. Ebi ɔpɛ cabbage apa, wopɛ green pepper pa, wopɛ watermelon pa. nso atumi akɔku a ɛyɛ Farmac Agrochemicals a mepatɔ fertilizers no, wɔtɔ liquid. Mepatɔ yɛ wɔ kyɛsɛ sake a bɔtɔ a yɛde hyɛ aburo ne nyinaa ɔtɔn bi, ɛna yɛwɔ net a yɛde eku mu sɛ bɛyɛ a kyɛsɛ ɛnoma nkɔgye mu no ne nyinaa, Farmac Agrochemicals nso tɛmi tɔ bi. Mepatɔ pi ɔne Malcolm Plaza ɛti ntwa mu. Mepatɔ mo yɛmfa ne ɛwɔ 0548 24 73 21, 0548 24 73 21 a 0543 69 38 35 a wɔne Farmac mpanyinfoɔ nso ntumi di nkɔmɔ. Mepatɔ onye tɔ akuafo nneɛma no wie a, ɛyɛ kowakyi, ɛyɛ si fam ne kɔ New Market wɔ ne kɔtɔ mpaboa papa ɛwɔ Plakis asoyɛ na fa kɔma nkwata no, wɔn nso mpanya wo size na wo nso watumi atɔ wo kyɛ kama ɛtumi hyɛ fie hɔ wɔ bie ɛyɛ neat. Mepatɔ Plakis ɛtɔ mpaboa, mpaboa, mpaboa papa. Mepatɔ mpaboa a ɛni sɛ wofa adwuma nso kɔ fie a, wopɛtumi adwane sɛ wotim sɛ yɛ sate no kyɛ sɛ ɛntiri nsuo ɛti ɛyɛ kama, ɛyɛ quality, ɛfɛ, ɛna wotim sɛ ne bɔ nso ta fam yie paa. Ɔwɔ ebia brand bi te sɛ ɛyɛ Polo, Lacoste, ɛyɛ Tommy Hilfiger, Calvin Klein, ɔtɔ New York ɛna Quick ɛyɛ Safer. Wɔn yɛ mpaboa a wotim sɛ ɛyɛ flip flop a ɛda fam a wo nso pɛtumi adwale. Wei sɛ wowɔ kitchen ɛyɛ aduane, wonam fie a na ɛhyɛw. Mepakyɛ sɛ wopie abɔnten a, memfa saa mpaboa no mpie abɔnten, wate aseɛ? Ɔwɔ Adidas a anaasɛ Nike, Prada ɛna Skechers anaasɛ Lacoste a ɛno ɛyɛ slippers a ɛne wodi pie abɔnten a wode ɛnsi street a na ɛpepɛ nso atumi akama ɛnso dama. Ɔ mepatwo kala bia ɔpɛ bia no ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɔwɔ Dwenase, mepatwo New Market hɔ nom a, store number 32 ɛna ɔpɛw ɛyɛ Plakis asoyɛ. Mepatwo mom yɛmfrɛ ne ɛwɔ 0553 83 26 ɛyɛ 67, 0553 83 26 ɛyɛ 67. Mepatwo ɛne sɛ wopɛ bi atu akɔto a ɛyɛ afɛ no na tumi kɔtɔ no bia no ɛnso tumi akama. Mame nkɔ Matcom Plaza once again. Ɔpapa Kristi Cosmetic and Spiritual Oil ɛne wɔba na adwuma a wɔba no ɛnyɛ nsɛ nketewa. Mepatɔ nkuntan pɔpɛn ɛna wuso. Mepatɔ maka kyɛw sɛ ɔno ankasa nkun kala na sɛ ɔka na ɔbɛhu nkun kama na woso watumi ne akɔsra. Ɔnsɛ obi wɔ no ma nku no wɔsra ngyina ne te sɛ n'anim atotɔtotɔ basaa basaa ɛpa sɛ ɛha adwen. Mepatɔ kɔ, wɔyɛ expert ɛwɔ nku ho, eti ɔpapa kese bɛba nkun papa. Ɔwɔ nku a yɛde sra nkwatama nkwata ho nam nso tumi tɔ so nnome nnome nnome. Eti ne nyinaa yɛ ɔpaapa kese. Ɔnsɛ ɛdɔn ato a ɔpa no ɔtumi so too much nku na ɔde sɛ no ɛma akwata no ho keka no. Wɔntɔ nku papa, eti kɔ ɔpaapa keseɛ na kɔtɔ nku kama, nku a yɛ papa, nku a ɛyɛ tema akwata, nku a yɛ tema panin, nku a yɛ tema obia. Ɔpaapa kisa so yɛ ɛna mekamfo nso tema o. Mepatɔ perfume sɛ bɛn ɛna woyi soɔ ɛne sɛ wopɛ abɔnten a ɛwɔ sɛ wotumi yɛ hwam. Eti perfume sɛ bia wosu bia no sɛ wokɔ ɔpaapa keseɛ no mu a, ɔnsa pɛ aka bi. Mepatɔ de de yɛn sɛ wokɔ a, perfume so no wobɛbɔ ne din ɛnso de akyɛ no sɛ bia ne din no sɛ wode fie a wokɔ a fatoɔ no kɔ ayɛ sɛ anaa ɛyɛ ɔto ne din ɛfa kɔma no. Ɔpapa kisi perfume si bi no a wɔne bi. Mepatɔ Zaraman 24K Rich man ne nyina no ɔtɔ. Mepatɔ pɛ ɛyɛ spiritual oil deɛ sɛ ɛne yi asase so yɛ den, ɛyɛ bɔ ho ban. Ebi a wote oil nso yɛ adwuma ebi te sɛ ebi a ɔyɛ sɔfo anaasɛ ebi a kɔnfɔ yɛ malam bi na kyɛ sɛ ɔde boka boka malam wankasa wode oil ɛna ɛyɛ adwuma a, mepatɔ ɛyɛ ɔpapa keseɛ ɛna mekamfo nso ntɛm a ebi sɛ back to sender, ɛyɛ rose water, ɛyɛ sabroso 777 powers no. Mepatɔ wɔtɔn six ɛyɛ flowers a Borges ɛsɛ ɛyɛ spiritual oil bia ɔnsa pɛtumi aka bi ɛwɔ papa kese. Mepatɔ wɔtɔn candy, ɛsɛ nso tɔn incense a ɛyɛ kala bia ɔnsa bɛtumi aka bi. Mepatɔ boxers and singlet no ne nyinaa ɔtɔ mi ɔmo ɛna di nhwɛne mo. Mepatɔ paako so wɔ nyɛ sɛ ne headquarters no ɛwɔ Matcom Plaza. Mɔmɛmfrɛ papa kese ɛwɔ 0556 87 88 98 a na ɔne nti nkɔmmɔ ana 0534 34 29 ɛyɛ 70. Wɔn ɔpapa kese ɛdi nkɔmmɔ. Mepatɔ wonya tɔ kyɛ sɛ ɛyɛ perfumes na wotɔ nku, ɛtɔ oil wie a, na wɔbɔ wura tetelesta na wɔkɔ akɔgye mattress. Mepatɔ mattress deɛ ɛno no tetelesta yɛka. Yɛka Tetelesta, ɛyɛ matches. Yɛka matches a, ɛyɛ Tetelesta. Mepatɔ matches bɛn na wopɛ? Ɛne wɔsi fie, wɔsi hotel, ɛne ebia yɛatrɛmfɛw ɛtoa paa paapaa kɔtɔ matches no, ɛyɛ Tetelesta. Ebia home use mattress a wopɛ, store use mattress a wopɛ, king and queen size a nsa bɛtumi aka bi, wopɛ double mattress a ɛyɛ double bed, nsa bɛtumi aka bi. Mepatɔ pillow bɛn ɛna wopɛ so deɛ mu ɔden, deɛ emu mmerɛ kama? Mepatɔ nsa bɛtumi aka bi. Wɔtɔn plastic chairs a ate pa mattress ɛna student mattress no. Afei ɔmo a mo kɔ SS1 hɔ aro bia ɛnso kɔkyerɛ mattress a mekamfo ɛnso dɛm a ɔwɔ folders chairs ɛna wɔ office chairs a wotumi sɛ yɛ sa ne bɔ ɛda fɔ ade nso ɛfa yie paa. Ɔno nso ɛwɔ Matcom Plaza. Mɔm yɛmfa ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Tetelesta na sɛ Sister Vivian ɛwɔ 0546 88 91 11, 0546 88 a 91 11. Mepaato pii sɛ wokɔ a, ɛyɛ dikan fɛ no na kyɛ sɛ wone ne nti nkɔmmɔ na prepare nso tumi yɛ kama na kɔpɛ mattress. Kyɛ ne yɛ Friday, eti ɛne Friday no, ɔmo a kyɛ sɛ ɔmo yɛ yie, ɔmo yɛ program bia ɛyɛ ɔfire support, ɛna ɔmo kɔgye canopies papa, ɔmo kɔ akɔgye nkonnwa, ɔmo kɔ akɔ high sound system a mepaakyɛ awo bɛbɔ fie. Eti mattress nyɛ mattress nso nkonso. Mepaakyɛ ma kɛtɛw sɛ wɔn no mattress no ɔkɔtɔ no nso Tetelesta. Tetelesta tɔ mattress papa, eti wɔn mu no ɔfire support nso kɔtɔ no. Eti mepaakyɛ DSTV Center nso tuatua wɔn kɔta nso tumi sɛ yɛ so ɔbɔ adwuma. Eti wokɔpɛ machines no na wohwɛ bɔɔl, mepaakyɛ ɔwɔ ɛyɛ kyɛ sɛ dwenase Suhuma main gate a ɛna wobɛtumi ho ɛyɛ kyɛ sɛ wɔfire support. Wɔma mfɛ ɔfire support ɛwɔ 0244 92 12 75 a 0244 92 ɛyɛ 12 75 na wɔne wɔfire support nso ani nkɔmmɔ na kɔpɛ biribia ɛma nneɛma nso ntumi nkɔ yie. Ɛmfa ntoma memfa si na mpanin ne mpapam ne ɛnso ntoa so mfa mfi hɔ nom. Yɛda se the sport professor ɛna yɛte ne nkana. Yɛnkɔ na yɛnkɔdi nsɛm no mu nkɔmmɔ wie a, yɛbɛ fie na yɛbɛhwɛ fi sɛm no mu. Champion Mike Bugatti. Yeah, let's keep on. Yɛakɔ ama nane aba. Yes. Ɛnɛ wodi nkɔmmɔ afa he? Ah, Losky, yɛbɛhwɛ story bi trende. Na it's all about Losky. Reporter me sɛ ka ne sɛ Kobbie Mainoo. Ɔne mpanimfoɔ atena ase. A ɔpɛ sɛ ɔmove out from the team. Na team a mete sɛ ɔbɛkɔ maybe West Ham United. Losky, bɛdi ne ho nkɔmmɔ kakra. Team na ɔmo ɔwie no. Oh yes, for now deɛ. Hey. Yes. Ɔkɔbɔ ɔkɔbɔ ɛyi. Baabi aduru deɛ, ɔkɔ West Ham. Yeah, nti ali January deɛ ɔbɛ move out. Losky, wohu sɛ week yɛ mu Champions League no nso yɛbɔ wie yi. So far yɛabɔ four matches, nti yɛbɛhwɛ kakra. I think sɛ Losky sɛ yɛnya wɔn a for now eight wɔn etumi gyina baabi no, and then from 9 to 24 na yɛbɛhwɛ mu kakra. It seems Losky still na EPL for no dominate. Ɛno nti Losky, sɛ bɛrɛ bɛ mu a, yɛbɛhwɛ mu kakra. Ɛyɛ very very important, mi nua. Mate. Ma yɛhwɛ mu kakra na yɛbɛbɛ fie ntɛm na yɛbɛhwɛ deɛ ɛwɔ fie nso. Ma yɛntie wei. Losky, ma ɛnkyɛw na bɔ atia. Onabo Jacob Atia. Yeah, Piase. Piase kɛtɛ boy Asamrema. Yɛkyia ne paa. Ɔbɔ adwuma paa, Nyame ɛnyɛ no kɛseɛ, ɔnka ne ho paa. Losky, yɛnhwɛ on Kobbie Mainoo issue no. Ɔnte sɛ Losky wɔ just 20 years pɛ. Na ka bɛka sɛ 20 years kɔsɛ nkɔnkɔ baabiara. Na Manchester deɛ, moyɛ club a Losky yɛbɛka sɛ momfa mo academy players ne nni agorɔ. Because Ferguson bɛyɛ bi ma Losky, players ahodoɔ naa bɛgye din no. Bebree. Ɔmo nyinaa na ɔmo yɛ academy players. Losky, bɛne Kobbie Mainoo ba no, na mo de tom ho paa. Yɛdeɛ ne yɛ na asi fam sɛ adeɛ ne mfa. Ɛbɛgye agu. Losky, one thing a mehu wɔ Kobbie Mainoo no sɛ, one, Losky, bɔɔl n'ankasa no ne bɔɔl no bɔ. Ɔne mbɔ ne bɔ, yeah. Secondly, Losky, na ahoɔden no nso wɔ hɔ. Na adwene no nso yɛ adwuma. Obi bia bi. Obi bia bi. Physique. Yes. Bibia bi wɔ. Eti Losky, qualities a ne kuta midfielder no, na akwadaa no wɔ bi. But Losky, hu sɛ coach a ɔmaa ne pie paa yɛ Eric ten Hag na ɔpɛ n'asɛm paa. But since a ofiri hɔ no, Losky, Kobbie Mainoo nya bi mmɔ biem. Eti Ɔmo bebree remu ma ne kɔ mmɔ bi. Bebree kɔ ewu efi no. Sɛ nti Kobbie Mainoo wɔ hɔ anaasɛ ɔkɔ. Esi a onya call up wɔ English team no mu. Mehwɛ mu na mesɛ obi a na Kobbie Mainoo, mehwɛ sɛ ɔbɛkɔ bia. But Losky, criteria England for the free national players no. Losky, Kobbie Mainoo ɔkɔ bi enye yie. Bɔɔl bɛɛ na ɔrebɔ a ne yɛde frɛ no. Losky, sɛ ɔhwɛ this season a Wabɔ eight games ama Manchester United. Eight games no, Lɔski, baako pɛ ɛna ɔstart yɛ against Grimsby. Carabao Cup na wɔn hyɛ wɔn penalties no, ɛno nko na ɔstart. Ɛno kura se ehun ne mɔdɔmɔ kakra. Yɛ kenya ɔstart from bench. Ɔstart from bench. Ɛna Lɔski ɔba soso ɛtum sɛ Lɔski sɛ ɔno no ohun no sɛ ɔyɛ starter, ɔne obi ɔsɛ ne tra bench. Na Lɔski maa lesi nneɛma kakra bi affect the player no. Lɔski deɛ edi kan paa yɛ one, Lɔski, tactically deɛ Amorim mu bɔ ne deɛ, Lɔski ebi hyɛ na nka mepere sɛ nka obɛnya ma wura, bet na mi hunu no 3-4-3, Lɔski, ɛyɛ problem. Lɔski, na coach ne nso wɔ gyidie ɛwɔ Casemiro ne Bruno mu. Casemiro bɔɔl no nso ɔbɔ no ehu. That's the problem. Ɔpɔ ne age ne nyina, bɔɔl na ɔbɔ n'ano ɔden. Lɔski, players a ɔho na nka yɛhu sɛ ɔmu football no abɔ na wieɛ a season yi ɔmu surprise me, one, Luka Modric, Kevin De Bruyne, Rashford, and then Lɔski mu a mo play ɛbɔ ne di Casemiro. sisi yɛ ka Lɔski mo kwan sɛ mo ka sɛ mmerɛ bi nka Saudi fo yi oh mɛfa. Yeah, for now deɛ, wotumi sɛ yɛbɔ bɔɔl no ofiri mfimfini ɔkora na yɛaso yɛ ayɛ hye. Sure, eti ne ama mo nkae sɛ mo kɔ mɛnu bi wɔ akyire. Lɔski, Bruno soso a na yɛ ka sɛ o ɛnɛ ama ne quality sɛ ne drive na na ɔbɔ bɔɔl de to ntɛm yɛ nneɛma nneɛma no, yɛnhunu biem no sisan sɛ ama Diallo mu ne bɛɛ mu mu yɛ, nti na ama mo nka Bruno ho asɛm biem ti sɛ mfimfini wɔn asi. Ɔno nso yɛ adwuma. Ɔno nso yɛ adwuma de sɛ Lɔski Manchester foɔ no akora hu ne sɛ sɛ kɔmɛnu kora kɔ a mo pa no sɛ ka mo mpɛ. But ɛyɛ na yɛ consider age no. Okay, just 20 years. Yes, because wohwɛ Casemiro ne age no ɔsoro and the Bruno nso age no ɔsoro na we are just 20 years, nti ne future no yɛ bright ɛde ma Manchester United team no. Lɔski, coach yi so nkɔ ɛne na woka sɛ coach at least 20 years, the 20 years no na afei na kɔmɛnu sɛ kɔ 40 ne sɛ bɛyɛ den de ama no. Lɔski, na baako bi a mesa hwɛ no wayɛ lack of fixture congestion. Lɔski, ɛkyerɛ sɛ ɔn sɛ bɔɔl no yɛbɔ a, yɛbɔ lot of competitions, so te aseɛ, yɛbɔ bi a Carabao Cup, yɛbɔ Champions League, yɛbɔ EPL, ɛna one mo di kan firi mu wɔ Carabao Cup ne mu, Champions League mo ankɔ bi, ɛni sɛ yɛ rotate no ɛɛden so Akɔyɛ atɛrɛ mɛ akɔyɛ one kí competition a asɛm Manchester nyinaa bɔ. no te sɛ ɔhwɛ Lɔski, last season Chelsea wɔ Conference League. Eduru Lɔski, wohwɛ ɔmo mu nkyɛn nya bi mɔ no na ɔmo bɔ Conference League no. Nti sɛ ɔkɔ na woyɛ adeɛ a, Lɔski, afei games bi duru hɔ a ne yɛ de wa Ɔnya bɛbɔ. akonya bɔ bi. Lɔski, ɔhwɛ saa de no nso ɔsɛ Manchester ni akonya biara biem te sɛ league na na mo de mo ani ɛrehwɛ. Saa. That okay yeah. Amanfoɔ de to no but Lɔski na wɔ biara ne ho ɔden. Na ne bɔɔl na no ɔden how was bi twa ne pass koraa nso no nyɛ easy. Na ano ne ɛden. Nyɛ easy koraa. Na Lɔski, ade baako a ɛha me paa nie, team na ɔkɔ no nso yɛ problem. West Ham de sɛ ɔmo ɔwe. Ɛno ne adeɛ ɛha adwen. Ɔmo de ɔmo ɔwe. Na ɔmo team foforɔ. Lɔski de loan de koraa ɔnkɔ bɔ. O ɔmo wie, bet onim sɛ na nka ɔkɔ Napoli, na Napoli na ɔkɔ no na ɛsɛ ade na nfa ɛna De Bruyne nso yɛ dɛn ɛkɔhyɛ hɔ. Lɔski, one thing asan so affected so sɛ berɛ bi ne bɔɔl de kɔɔ soro nti ɔka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ne salary no ɔmo mpagya. Ɔmo mpagya mu na ohun sɛ dabi deɛ adeɛ ne kɔ no asɛ akwadaa no yɛ ayɛ ahomasoɔ. Nti Lɔski, wo sɛ wiase no saa na tie o. Ɛdi na ɔmo nim sɛ ɔmo bɛnya mbɛɛ mɔbi ne amadeɛ la ɔmo abɛpagya team na si ɔmo akɔnkɔn saa. Saa tɛ na ɔyɛ kempin sese ɛnam sɛ ɔyɛ saa adeɛ no twaa mu nti no amanfoɔ abɔ no atoɔ sɛ ne deɛ ɔho akyerɛ ɔyɛ sɛ mfio. Ɔno na n'asɛm nie. Ne de wayɛ mmɔbɔ. Obi anka bi ma no. Yes, sese de Lɔski kɔmɛn sɛ Manchester fans korɛ nɛ ɛka sɛ monto aba sɛ wɔntena a. Sɛ yɛbɔ game na even wɔte bench na sɛ camera ne capture na wotumi sɛ ɛna ɔyɛ sad. Wɔyɛ very sad. Ɔyɛ sad paa. Lɔski, one thing na ɛbɛtumi ahyɛ ne nkura so sɛ Manchester players no move out from the club no, it seems sɛ ɔmo kɔ ɔmo tumi shine. Ɛɛden deɛ because sɛnea yɛreka yi, West Ham ɔkɔ yi ɛha adwen, ɔmo we. But ati Lɔski, ɛnfa wo sɛ team bi ewiɛ baako tumi sɔre gyina mu yɛtɔ no firi mu, team bi tumi we sɛ ɔkɔ relegation, but baako bi tumi ka sɛ ɔno deɛ sɛnea ade no asi no, Lɔski, sɛ wɔn bi a Chelsea team kɔ relegation a, wokɔ a Cole Palmer no deɛ Cole Palmer ɔbɛkɔ deɛ. akɔyi no, maybe Caicedo mi bɔ a. But Lɔski, West Ham yɛ team a ɛwɔ fam kakra, ɔte asɛ, but ate sɛ Lɔski sɛ ɔkɔ bɛnya more playing time bɛbɔ a kɔ Rashford sɛ na ɔkɔ Barca no Barca sɛ sɛ yɛafrɛ no. De biara ɔstart. Sɛ ebi ɔstart, talent ne ba. Ti Lɔski kɔ manu deɛ ebi hu ne sɛ wɔyɛ fine player, but ɛyɛ mi ya sɛ Lɔski akɔ kɔba ne saa tɛrɛ bi a na academy players no. Mompɛ sɛ nkɛtɛ o Kobbie Mainoo deɛ edu bere bi na Chelsea pɛ na mo de ahoma abɔ ne sisim sɛ mo nyaa no ma no nkɔ ne yɛsi yɛate. Ɛna yɛso yɛka asɛm pii na agu so sɛ neɛ momfa yi na meayɛ adom na ɛm sɛ mo mahu deɛ wɔ mu. Yeah. But report a na me so mete ne sɛ ebi a na yɛantɔn no because of sɛ AFCON no yɛn players no bi bɛkɔ international break, nti ebi a na yɛantɔn. O, sɛ ɛno deɛ mo antɔn no, lɔski player no nso so sɛ obɛnya bi abɔ no nso hia because sɛ baabi ɔno no bɔ no koraa no, either six and eight no, players ɛbɛkɔ sɛ Mbɛmo Mbɛmo. Ɛne Casemiro. Amad Diallo, ɔmo bɛ move a bɛtɛ yɛ wuo no koraa, ɔmo mmienu bɔ no a, ɛnyɛ hɔ na ɔbɔ. Ɛnyɛ hɔ koraa na ɔno nso bɔ. Nti no, lɔski mo ma no nkɔ no baabi mo sum na mo ma no nkɔ because mo asɛ ne talent. Obi mo asɛ waste ne no talent. Mo waste no, that's how mo sum ɛteteɛ. Sɛ ɔmo ɔno mo pre competition no, wotumi sɛ ɔmo ma amateur. No, na Wate sɛ aseɛ. ɔmo mature, but lɔski sometimes o sɛ coaches ne deɛ, coaches, lɔski wotumi kò hyia coach bi, no matter sɛ players a don bɔ amateur no, some game bi obetuma ma ɔmo play ntaba wei ne deɛ hwɛ, eight games na wɔtuma start baako pɛ. Na adeɛ baako ama coach no nso ɛnyi so for now sɛ ɛmfa ma coach no, wate aseɛ, ɛyɛ adeɛ a afa ma no sɛdeɛ nansa yɛ fa ma no, yɛ yɛbɔ ne din, yɛbɔ n'aba so yi, ɛna ɛkɔ yie ma no deɛ a, yɛbɛka sɛ o coach no ɔsɛ ɔsesɛm na ɔma players no bi nya akonya bɛbɔ bi ba. Wei no ɛmfa yɛ ɔ, ɛna kwagye gu nso ɛyɛ no gya no yɛ too much fire no, yɛ too much ɛde ma coach no. Oh yeah, ɛno deɛ ɛno ɛmfa maa no, ɛmfa maa no. Yɛ But ɛmfa ma no. Sure, nti lɔski mo pa mo ma no nkɔ, watena kyerɛ akyɛ kɔ Sesko bɛyɛ sɛ ɔnana mu. Sesko ɛnyɛ o. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ. Ɛbɛ pick. Ɛmpeke lɔski baabi aduru na ɛyɛ ane sa. Nti lɔski kɔ Twe kakra isim na sɛ ɛmmerɛ fi. Lɔski, sɛ wohwɛ table na from 1 to 8 no, lɔski ka sɛ ne sɛ nka yɛwie Champions League na nka this kind of eight no deɛ, nkɔm de ɔma qualify. Yeah, nkɔ bi ɛkɔ. Sure, lɔski na mehwɛ from 1 to 8 no, lɔski EPL clubs na san so adominate biom. Okay, na wo sɛ Newcastle fo mu nyinaa wɔ mu. Lɔski, sɛ wohwɛ Newcastle tɔ so six, Liverpool eight, Arsenal second, so lɔski ɛna City four. Nti eight clubs no, four EPL clubs ɛwɔ mu bi. Lɔski kyerɛ sɛ wɔn asan so determine sɛ Champions League na yɛ bɔ no, wɔn give you up. Lɔski, sɛ wohwɛ Arsenal a, wɔn sɛ last season no wɔn bɛ du semis na PSG fɔ hyɛ wɔn. But wohwɛ Newcastle deɛ, asɛ last season no, last two seasons wɔn ankyɛ na nkɔmɔ no baabi kɔ afei na asɛ wɔn qualify since 2003. Ɛna lɔski sɛ ɔhwɛ Liverpool a, wɔn nso so yɛ nkɔfo a Champions League yɛ ka ho asɛm yi, wɔn ni n'ani so Ɔmo paa. agye six. Wɔn nyɛ bad. Last season, one of 16. Ɔmo agye sɛyi. Wɔn agye six. Wɔn nyɛ bad koraa. Nti mo sɔ wɔn na wɔn ko se, nti saa na yɛ teɛ. na obiara na obiara nko. Obiara na obiara so ntumi nko. Yɛ na yɛ na ɔmo nko yi. Mo EPL 20, obi 20 a bɛdu Champions League ne 3-6 na sɛ gap no wu a. Arsenal last season they were semi finalists. Eti lɔski ɛkyɛ sɛ EPL clubs no still na they are dominating. Na lɔski, one thing a ma hwɛ pa wɔ this kind of saa criteria aba ne sɛ, lɔski, it seems sɛ England for na nhwɛ a football, lɔski still na they will be dominating. Maybe ebi nye surprises baako bi enim na ɛwɔ mu, but ahwɛ wɔn bɛsa abɛwura mu biem. Baasa ɔmo ɛkɔ fa na akɔgye no nso yɛ asɛm o. Ɛno ne adeɛ a ɛha adwe sɛ lɔski wohwɛ predictions a bi mo de aba a, ɔmhu sɛ lɔski one ahwɛ Arsenal bɛkɔ final, Liverpool bɛkɔ final, but yɛbusa sɛ lɔski sɛ Arsenal kɔ final, gyidie pɔ ɔde bɛgyeɛ no nso wɔ he? Because sɛ ɔhwɛ Spanish teams a ɔmo de kɔɛ na nkɔ yie ma wɔ mu. Ya, waka ne nyinaa. Nkɔ yie ma wɔ mu. So, let's Real fo beebi a ɔmo da nyɛ. Real Madrid. Bilbao na yie. Yɛ hwɛ Barcelona, hwɛ Atletico Madrid, ɔmu nyinaa brɛ. Lɔski last season saa bere yɛ yɛwie na Barca fo da bɛyɛ second bɛyɛ nɛne nkɔ yie. Nti wotumi sɛ lɔski Bayern Munich nko ana sɛ ɔfiri baabi a ɔba abɛwura mu a ɔha adwene, but EPL fo no, lɔski kɛ four ɛna wɔn atumi dɔm. Nti lɔski deɛ mi nhunu deɛ, anhwɛ a na season nko na sɛ ɛmɔ Champions League wɔnwie no na nkɔfɔ no saa bɛ dominate, because lɔski mi hwɛ budget a ɛwɔ saa nkɔfɔ no sika mu power abere wɔn to players na £3 billion for the EPL, lɔski nye easy. Ɔmo spend o. Ɔmo spend it. Ɔmo spend a lot, sika deɛ ɔmo yi ɔmo. Ɔmo yɛ deɛ EPL deɛ, that's how they see themselves. Lɔski sɛ ɔyɛ coach kura mpo a, obi ti sɛ Mikel Arteta, wakɔ semis, watesti kakra. Hwɛ Pep Guardiola, City wade Champions League ni bi da, Enzo Maresca adi fa Club World Cup ni bi da, ɛdi how na ɛnyi bi da deɛ bɛ. Lɔski mo na wokɔ anim no na wonya experience. More exposure. So lɔski sɛ wohwɛ club to kura wɔ ha yi a, first lɔski Ancelotti wɔ hɔ a wobɛsoro kakra bɛn ne company ɛyɛ ɔwɔ Bayern Munich, wate ase, ɔne Champions League ni bi da as a coach. Ti lɔski EPL foɔ no deɛ ɛkɔ no nso sika tɔ de bɛyɛ adeɛ nyinaa. Nti wobɛtotɔ mfikyire mfikyire na mo deɛ ɔmu tɔ big stars. So lɔski yɛhwɛ Nyame adom a, sɛ yɛbɔ first round no wia ne yɛhwɛ sɛ nneɛma bɛsi akɔ. Ma me na ɔse na yɛmfa ɛberɛ no aka no nso mmra fie. Bugatti ɛno no na yɛkɔ Amo Carpet na yɛakɔgye carpet ahodoɔ nyinaa bi ɛde afiri na so yɛne deɛ no yɛ papa, ne boɔ no nso ɛfo yie paa. Mipatɔ no akyi no, yɛkɔ na fa no ahodoɔ nyinaa no, yɛakɔ akɔgye bi. Ɛba no sɛ blush ɛne mipatɔ mɔb ahodoɔ nyinaa no, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Mipatɔ kɔ na akɔgye flames no na wasan nso akɔ na wakɔgye wall tiles ahodoɔ nyinaa bi ɛwɔ na so yɛ wardrobe, ɛna wopɛ bed spread anaasɛ bed sheet, center table, ɛba sɛ ring, ɛyɛ light ahodoɔ, rotating ɛyɛ pan no ne nyinaa nsa bɛtumi aka bi. Saa nso na toilet trunk ahodoɔ nyinaa. Yɛmfa yɛn kyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwɛ Jonas ɔman hena borɔnsan no mu, ɛna mepakyɛ aseɛ hɔ ɔbɔ adwuma. Na ma no yɛ 0243 22 99 24, na mepakyɛ nso no wɔatumi afrɛ yɛn. Sikasɛm nyinaa hefa ɛne yɛkɔpɛ besia? Ɛhefa ne susu no yɛde sika ɛkɔtoɔ? Ɛyɛ Boss Micro Credit. Ɛba no sɛ sikasɛm deɛ a, mepakyɛ yɛwura yɛ no wɔn ɛdeɛ no ɛna obia agye ato mɔ, ɛsiane sɛ nsi hɔ no ɛyɛ ketewa bi. Ɛnti yɛnkɔ no yɛnkɔgye besia. Ɛno akyɛ mepakyɛ susu no nkakra nkakra saa na osika no aso aba ɛnso atumi deɛ ma wo. Number no yɛ 0596 920833, na mepatɔ no nso watumi afrɛ. Na KIT Solutions sɛ bra, mepatɔ ne nyinaa sɛ in terms of quality mobile phones no, yɛmforo kaa sɛ yɛkɔpɛ phones biom. Ne nyinaa sɛ wopɛ iPhones a, ɔwɔ types ne nyinaa bi na wɔn aso yɛ. Na mepatɔ Samsung phones no, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Infinix ɛna Tecno phones no nyinaa no, wokɔ a ebi ɛwɔ hɔ. Mepatɔ number wɔn nso bɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0245 40 41 40. Yɛmfa yɛn kyerɛ mu ɛwɔ Sɛhwɛ no ase. Mepatɔ mu ne mɛkɔ ɛna ɛti ɛne hwɛ ɛwɔ dwumadie no ɛnso ɛrekɔ so. Nsupa a obi ɛnom bi no ɛyɛ Dan City Natural Mineral Water. Ɛne ɛyɛ fiada ɛyi ahodoɔ ɛna ɛbɛtumi atwa gu ɛna ne kyena ɛne Sunday word na ahodoɔ bɛkɔ so. Na kyerɛ sɛ programs bi a yɛbɛyɛ deɛ, ɛyɛ Dan City nsuo no ɛna yɛde sɛbi ahɔhoɔ. Wɔn kɔ a na wɔn nso adi ho adanse akyerɛ afoforɔ. Number no yɛ 0596 60 47 ɛyɛ 43, new ɛyɛ rate ɛyɛ tano so. Mebatɔ number 27, mebatɔ main road hɔ a wɔn ɛrebɔ adwuma. The Big Family Enterprise abusua wei so, wɔn de television aba, mebatɔ air condition, ɛbɔ ne sɛ fridge type bia bi wɔ hɔ, na cylinder ɛna wɔpɛ, microwaves ahodoɔ, blenders ahodoɔ, fan, sewing machine, decoders nyinaa, wɔn deɛ no ɛfo kyɛn abeteɛ koraa. Number no yɛ 0243 92 03 71, na mepatɔ nso watumi afrɛ. Na Daud Herbal Product ɛnso atwa nso Daud 360 capsules. Mebakyɛ bɔne sɛ osisi na yɛwoya wodeɛ no ɛyɛ ahotutu a, Daud 360 capsules no ɛna mekamfo deɛ ma. Ointment no nso boa. Ɔse fɛtwi kɛkɛ, ɛno wohu baabi a yɛwoyɛ biaa, wodeɛ woadwale awie no na wode asrasra na wada, ade bɛkye no ho dedenden. Osisi ɛna yɛwoya, wodeɛ no ɛyɛ ahotutu a, ɔse fɛtwi kɛkɛ. Na Daud Herbal Mixture, yɛne ɛyɛ lose appetite, yɛntumi ne di yie, mebakyɛ yɛ ulcer, mɛwerɛ fever ɛna attack, abɔ mmɔden sɛ mebakyɛ wobɛkɔ baabi yɛ tɔnturo biara na wo nso akɔgye bi. Number no yɛ 0244 88 64 37, na mepakyɛ woafrɛ Nkenyan Herbal Clinic. Ɛhɔ deɛ wokɔ a, nkenyan soronko ɛna ɛwɔ mu asɔɔyɛ, ɛsiane sɛ apɔmuden asɔɔyɛ a wɔde mfidie ɛna ɛhwɛ nipadua no mu. Wodeɛ no ɛyɛ gono, ɛyɛ syphilis, osisi na yɛ ɔyɛ stroke ɛne yadeɛ aka biara deɛ, yɛmfa nkɔdan doctor wɔben ɛwɔ bibiduro no mu. Mebatɔ Dr James asɛm na mekɛn sɛ hwi bɛkwan. Mepatɔ atwoma wɔn ne The Church of ɛyɛ anaasɛ Assemblies of God asɔɔdan no ɛna di animhwɛ. Mebatɔ number no yɛ 0243 71 93 85, na mepatɔ no nso watumi afrɛ. Agalifa Herbal Mixture duro no, yɛkyɛ mu mmienu: yɛwɔ red one ɛna yɛwɔ green one. Na mepatɔ red one no, it work like a soldier, ɛbɔ adwuma te sɛ ɔslɛni no, na green one no, ɛno nso bɔ adwuma te sɛ ɔpɔɔsini. Ɛnti mepatɔ sɛ na teɛ sɛ osisi na yɛ ɔya, wɔle so appetite, wodeɛ no ɛyɛ typhoid fever, malaria fever, ulcer, syphilis, gono ɛna menstrual pains nyinaa no, ɛyɛ ho adwuma. Na adeɛ baako no sɛ wobɛtumi afrɛ number sɛ didi so yi, ɛyɛ 0242 02 48 40. Yɛmfa yɛne nkyerɛ mu ɛnso wɔ ICGC pastor ɔwɔ tano so. Ɔkɔ n'aso yɛ a ɔtɔn bi di ama wo. Ɛno akyire no, wokɔ baabi a ɛtɔn duro bi a, wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Na mepatɔ yɛkɔ yɛn anim no na yɛkɔdi yɛse ho ni, yɛkɔ akɔsiesie yɛse. Ewiase yɛ wɔn adeɛ baako a a wontumi nkɔsrɛ w'adamfo wo nua deɛ ɛmfa ntu kwan ɛyɛ seɛ no ɛgu w'anum no asɛm no ɛsere w'awofoɔ nyinaa afe wɔn se ɛnso ɛsere na wo deɛ wontumi ɛnsere bi. Mɛntra hɔ ama obi mfa wo se ɛnso mɛdi w'atam. Active Point Dental Clinic sɛ bra na wɔn nsiesie wo se no Nanso ma wo se no wonhyɛ dɛ ho wo se ne kala ban sɛ wo deɛ no ɛyɛ white sɛ ɛyɛ mipatwo brown wonhyɛ dɛ ho na adeɛ baako no sɛ tii na ɛhyɛ no nso wo se baako bi atu ɛno nso no wɔn replacey ɛde ma ntokuro ntokuro ɛbɛdeda wo se no ase a ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma na na Dick baabi a ne filling station no wɔ na abronsan no mu ɛna wɔn ɛbɔ adwuma wɔn number no ɛyɛ 0554 57 17 79 na mepakyɛw wɔn nso atumi afrɛ na Yansen Herbal Center ɛde Yansen Meshaba typhoid ɛna ɛtu aseɛ, menstrual problems no ɛyɛ ho adwuma, mɛwerɛ fever ɛtu aseɛ yɛ mepakyɛw natural cases ɔde aba no ɛba no sɛ bɛrima ɛne yɛ fiada adɔfoɔ bɛkɔ adɔfoɔ nkyɛn. Bɛrima bi wɔ hɔ a wotumi sɛ ɔde bɔ ani akimkagya ne honum tutuo ɛde sɛ mepakyɛw dɔkono ɛde si gya so no, anaasɛ bɛrima bi wɔde bɔ ani a wablɛ ɛde sɛ akɔkɔ yɛ adwa gu no so no ɔhome tuetuetuetue osisi na yɛ oyɛ anaasɛ ho nsuo agyina a natural castles no ɛna mekamfo de ama wo. Na phyto castles no ɛnso otwa ma nso no deɛ ɛtu gono ɛne candidiasis ase syphilis ɛna white ɛna ɛyɛ ho adwuma. Na con castles no mepakyɛ bɔ no nsɛ wo deɛ no ɛyɛ osisi na yɛ oya anaasɛ mepakyɛ wo deɛ no ɛyɛ kooko connection no ɔkɔ yɛ ano nso ɔblɛ ansa na wodeɛ no atumi aba. Namba no yɛ 0244 72 35 41 na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ na bibia nso ayɛ kamakama. Yɛwɔ fie a yɛde fisɛm no nso ɛba ɛnya nsɛm ketewa ɛkrase ko no asan so aboma ne home so. Nyame yɛ atoma Sunday Ghana ɛkrase ko nso ɛba so na kyerɛ sɛ Ghana Premier League ɛyɛ Monday 9 ɛne ɛhyɛ aseɛ no mmiɛnsa yi. Meka sɛ game no nso ahyɛ aseɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ Nations FC ɛne Hohoe United ɛna ɛde abɔ ani akansie no egu so a ɛkɔ so ɛde results no nso ɛbɛtumi abrɛ. Na the big game no ɛyɛ Korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ mɛtɛma wɔn ɛne the glorious Accra Folk. Never say die until the bones are rotten. Hey, masa ɛda Kwasi ada deɛ krama ntu a efiewura nso ɛde ne nan ase mmirika ɛna ɛbɛtumi atu na sei na teɛ Kofi. Yes sir. Sunday deɛ masa Accra Sports Stadium bɛyɛ do o. Nyasɛm ketewa. Wobɛkɔ anaa? Oh yeah, yɛ mi adoma mekɔ. Oh, okay, ka mepɛ sɛ wokɔfa ba, mepɛ sɛ wokɔfa ba na game no bɛyɛ de brutal na wono sɛ aboae Stonebwoy ɛne Shatawale ɛna Gulu Nkezi man ɔmo mmiɛnsa nya bɛ perform. Ɛne full. Ɛne full. Masa. Ɛne for the first time. Ɛnya sɛm ketewa koraa. For years back Kɔtɔkɔ ni a stadium wɔ bɛɛ ma. Ɔmo na ɛda screen so no. Ɛntɛnsi ɛntɛnsi. Shatta Movement. Wow, wei deɛ ɔmo yɛ den a stadium wɔ bɛɛ ma. Oh yeah. Ɛnea ɔbɛɛ ma. Wei deɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ. Wei deɛ sɛ street no tumi tumi sɛ boys no de bi ɔmo sɛ bi yada Shatta ne Stonebwoy ne deɛ. Sɛ the best option a wɔbɛtumi afa so deɛ ɛnyɛ supporters no back ani. And what ɛno n'akyi wɔn san so excel fine football a ɔmanfoɔ adwene ɛbɛdi akyire. Nti the for the fan of Shatta, Stonebwoy, Guru bɛba na mmom sɛ bɔɔl no so yɛ akɔ na Lɔski ne nam no ɔpanin bi ka sɛ wɔsi stadium wɔ Lɔski nti wɔn mpɛ ɔkɔ na sɛ da kokora ɔkɔ bó sɛ wadwen asɛ edu Sunday na sɛ ebi sɛ ee mekura sɛ deɛ man kɔ sɛ mo na wokɔ na woyɛ addicted na sɛ adeɛ no yɛ ɔdɛ nti mpanyinfoɔ mmienu yɛmfa wɔ mu mmra aboa. Yes, kyerɛ sɛ the big guys wɔn wɔ Lɔski Ghana adansi ɔno de wɔn mu na ɛyɛ the kingpins no nti ɛwɔ sɛ yɛde wɔn ba na ɛde more supporters no ba sɛnea meka sɛ ebi mu ka sɛ sɛ woba ntɛm. Oh yeah, because wɔn nkɔ ntɛm a wɔbɛkɔ na wɔayɛ ma. Kɔmi yɛ sure sɛ wɔbɛtuma bi a curtain raiser wɔbɛtuma bɔ ne nam nfɔ fili kakra asan bi kura. Yɛbɛtwa yɛn ase o. Ansa, yes. Yɛbɛdi asa brutal. Tibi a mekɔ a yɛmɛ aduma bi a na week time na ma ba because. Wobɛkyɛ kakra. Ɛɛ, mɛkyɛ kakra because. Wobɛgya adwuma no ato hɔ akɔgye w'ani. Oh dabi, kwan no wa. Na sɛ wotwa plane bɛsi Kumase. Plane no koraa ɛwa o, kwan no wa. Wakyɛ 30 minutes. Ɛwa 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 paa. Wakyɛ 30 minutes na wofiri Akra bɛdi Kumase. Ɔsɛ meyɛ some voices recordings bi ansa na ma ba. Na sɛ no deɛ ho ɛnyɛ ɛho adwuma no nyɛ. Ɛno nso yɛ adwuma paa. Nti wokɔdi one week? Oh yeah, for the sake of this kind of. Ɛkrasiko. Ɛkrasiko because ɛɛ mi hu ne deɛ Lɔski stadium mu a yɛbɛ enjoy. Okay, ADB fa video bi na wɔn kura Hearts of Oak flag twi street no. Kofi nya nsɛm ketewa koraa masa nya nsɛm ketewa koraa wode tie wei ɛne blaba ɛne blaba ɛne blaba ade na ɛba deɛ wei na ayɛ deɛ. Kofi, Yes, sir. House of Folk fans Yeah. ɛna ɔmo ɛbɔ mo meme Yeah. ɛtwi street na ɔmo de ahaban bi asensɛn ɔmo kɔn mu ebi de bi abɔ ɔmo ti Sure. na ɛyɛ ahaban bɛyɛ a nyenya Eh, nyenya, yeah, nyenya. Hey! Yeah, yeah, spiritually, yeah, yeah, adwuma paa. nyenya Yeah, eh, aben, eh, nduro, aduro kɛseɛ paa. na bɔɔl no a yɛkɔ bɔ nso nyenya nso Eh, firi football de sɛ spiritualities ka ho nti ɔsɛ ɛka nto. Eh, nti ɛno deɛ obiara ne ne believe na no parade ka Sɛ wo anɔpa du kɔ sɛrɛ wodware kɔ asɔre kɔbɔ mpaeɛ mm. wowɔ gyidie sɛ nyankopɔn wɔ hɔ nti ɔno nso wɔ gyidie sɛ sɛbi deɛ ɔsom no nso wɔ hɔ nti obiara ne ne believe eh. nti ɔmu twi kurom ɔmu twi kurom ɔmu twi kurom ade no yɛ sunday bɛtɛ ɔmu ahyɛ aseɛ eh, etu kurom na ɔmu de nyenya ɔmu abɔ fufuo white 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 ɛna ɔmu de nyenya nyenya asinsin ɔmu kɔn mu ɔmu tu nnuro anaa. ɔwɔ nye nnuro ɔmu kyerɛ sɛ ɔmu aprepare oh, nti obi ɔba bi anyina yie saa na adakɔ akɔyɛ mm. ɛnyɛ common ɛnyɛ common sɛ me me wo na meta ho wei wɔ ɔbrɛ a ahemfie ahemfofoɔ amammerɛ no yɛ meta mu but wei de football deɛ sɛ ade no aduru ha ɛna hearts deɛ we believe in themselves sɛ saa na ɔmo sometimes no mm. ɛyɛ ana ɔmo lɔski wonim wei na ɔmo yɛ no mm-hmm. ɛbɛtumi akreti confusion ama the opponent no sɛ deɛ na ɔmo yɛ yi ɛbɛtumi asa sɛ bi mu hu bi da a players na ɔmo bɛsi akan nyame adom a sunday no mm. especially kotoko players no sɛ mu hu sɛ bi da ɛbɔ mu kakra wɔn sɛ asotɔrɔ bi mu tumi ba stadium kɔ ana mm, flowers eh, flowers hyɛ wɔn aso akyi ne yɛde powder twi obi anim ne yɛkuta ntayi fufuo mm. ntoma fufuo de kate etiri ho nyinaa ate ase nti wei ne nyinaa yɛ adeɛ a yɛde create confusion ɛde ma de opponent nti ɛɛ wei sɛ. Kɔtɔkɔfoɔ no ɛnyɛ psychology sɛ bɛtumi asake wɔn adwene a wei nyinaa bɛtumi ayɛ strategy lɔski. Na kɔtɔkɔfoɔ nso mo wɔ ɔbaa yɛ asantoa hmm. ɔbaa yɛ asantoa nti ADB eh, fa ɔbaa no nso to so na yɛnhwɛ adeɛ wɔn sɛ ɔbaa yɛ asantoa ɔno nso no ɔbɛko ko no hmm. ɛde ama asanteman ɛno no dabi hmm. ɛnyɛ wei a ɛnyɛ wei a wei yɛ ɛɛ ɔbaa yɛ asantoa kofi ɔno nso akasa. One fact about me is I was born, raised and nurtured in Kumasi, the Asante man. And so as Asante Kotoko is meeting the Accra House of Folk in the Ghana Premier League Super Clash this Sunday, 9th November, I can't afford to miss this. It's coming off live and colored at the Accra Sports Stadium. I can't miss this. You can't miss this. Come watch live with me. Purchase your tickets at Eagle Ticket. nti ɔno ɛɛ ɔno nso ani abere budaa so waa yabo so waa yabo yɛfiri baabi na yabo so waa masa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. sure but losky man eh, saa deɛ a ɛrekɔ so yi wonim sɛ kɔtɔkɔ ne ase akorafoɔ mhm. nti sɛ yɛkɔ akɔbɔ na ɛyɛ classico ɛsɛ koraa kɛtɔkura sɛ ɛfɛ no super clash ɛna ɛda so no the super clash nti Sɛ yɛkɔ akɔbɔ no ɛkɔ yɛ din sɛdeɛ yɛbɔ normal games no deɛ alɔsiki aten sɛ ɛba no sa ɛnyɛ akɔnɔ sɛ ɛnyɛ ɛyɛ kɔtɔkɔ ne ase na ɛbɔ but sɛ kɔba sɛ bi a kɔtɔkɔ ne sɛbe basɛkɛ ɔmu ne hɔhɔfoɔ na ɛbɔ no sɛ ɛkɔ yɛ calm sa ɛha adwen wei na ɔsɛ create biribi sɛ obi ɔte fie mpo a ɔmpɛ bɔɔl no ɛhu sɛ ah ɛsɛ kɔ sɛ biribi sɛ ɛkɔ so wote aseɛ because kɔtɔkɔ ne ase no ɔmu akyɛ Nti ɔmo ka sɛ ɔmo atumi apusu ɔmo ho a, lɔsiki busa sɛ nkane no kura na sɛbi na radio station sɛ da na ɔso no. Na ɔmo fa kwan bi so promo. Wobɛdu kurom na amanfoɔ taxis. Na ɔtɛ banner yi bobɔ bɔ ho na ebi kuta ɔmo flags ɛne nneɛma nneɛma. Na ɛmɛn ne di ɛyɛ pin pɔn pin pɔn ɛne yɛn ho biem. Etu bi sɛ nti wo nam ko sɛ wo nkɔ kura lɔsiki wo hit na ɛkɔ na wobɛsɔrɔ akɔdi akyire. Ti deɛ ɔmo ahyɛ aseɛ yɛ yi amanfoɔ de nyɛ nyɛ bɔ ɔmo kɔn mu a te sɛ deɛ gya gya na sɔ. Gyina so Sunday deɛ. Yes, ɔmo nkɔ ne sɛ yia. Na former Kumasi Asante Kotoko player fɛn sɛ Yusuf Chipsa. Yeah, wiase nyinaa six. Yes, ɔse ɔse ɔtɔ nkra de ma former Hearts of Oak players no Danquee mu Danquee mu a mo sɛ ɛyɛ four Kotoko ɛkɔmɔ mo four ɛnan ɛna wɔn de bɛma wɔn Nyame adom a Sunday yɛntie no mmra. To it. I look forward to it coming Sunday. Coming Sunday. Yes, Amakwamleku, if he's listening to us, Sunday we'll whip you for. Mark this somewhere. You know, we, we just we, we are warming up. You saw Call Amakwa on the line. Okay. I wanted him here today. Yeah, he's he's not, he's lying. He's lying. He's not well. Kofi. Yeah, eh, yes. Ɔno nso abɔ kɔtɔkɔ no bi pɛn. Saa na teɛ. Sɛ house ama kɔtɔkɔfoɔ da. Nti wɔn sɛ wɔn ti wɔn. Wɔn sɛ yɛ four. Yeah, still na ɛdɛ gusi yɛ wɔn ya. Wɔn sɛ four. Ɛdɛ gusi yɛ wɔn ya. Lɔski deɛ ma game wei pa so si akɔnɔ ne sɛ. Sisi yɛ busa sɛ kɔtɔkɔ na ɛbɛhyɛ house ɛma season yɛ hyɛ aseɛ yi house anya wɔn first defeat anaasɛ house ba abɛhyɛ kɔtɔkɔ ɛma kɔtɔkɔ so anya wɔn first defeat. Lɔski deɛ amanfoɔ kɔ debate sɛ. Akyire hɔ koraa no yɛhwɛ samba ne asibe hwan paa na ebetumi ayɛ adwuma hwɛ adoma no si Sunday ti ama ɛsɛ akɔyɛ sɛ de bi ɛfrɛ dankoe na ɔka no ɛsɛ dankoe ne saa ayi ɛdubɛkoe deɛ no ɔte aseɛ etu yɛ abɛhu asibe ne samba sɛ hwan paa na ebenya ne deɛ on Sunday ti saa de ne nso ayɛ debate lɔski fans no bi so ɛko ho nti lɔski de adeɛ ne kɔ ne deɛ mi hu no it seems sɛ yɛabɔ bi akyɛ but wei no yɛ ayɛ mi hu kakra aside that look at the artist wɔn de wɔn ba. Ɛkyerɛ sɛ nansa na Shatta kɔdi ne birthday look at list of nipa ebegu hɔ na ɔsɛ esu fire service koraa de spray nkɔfoɔ kɔ na adwuma no ayɛ den te wɔn nyinaa ɛba including supporters a okay mesɛ nyame adoma Sunday sɛnea amanfoɔ ka no wɔamma ntɛm deɛ a waso bɛsi because wei for the first time antɔ amanfoɔ bɛfo flight no nyinaa na Kwame Ɔpale Ado akasa afa ho menim sɛ ɛkyena yɛbɛnya daagye yɛbɛtietie ɔmo ne no na coach ɛde ma kɔtɔkɔ Kalim Zito nso akasa a Samba O'Neil nso adi nkɔmmɔ na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa masa amanfoɔ ani abere blu daa nti ɛkyena deɛ yɛde interviews ahodoɔ bɛwurawura mu mm. na biribiara nso atumi ayɛ kamakama nso wɔ hɔ na Kofi akɔmba sɛ Ghanaian players no bi nso ɛswehye nationality paa o mm, sure ɛnya sure. ɔmo ɛ ɛ switch. It seems sɛ dɔɔso paa ɛkɔ. Ɛnso Salifu deɛ no koraa deɛ ayɛ confirm. Yeah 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 ɔmo de n'aka list na ho koraa. Squad Benin fɔ de bi si aka Salifu Ibrahim ka ho. Yeah. Ɛsɛ wɔ Benin ni. Yɛnya aberanteɛ bi te sɛ Samuel Asamoah. Okay. Wa switch to Togo. Mm. Akɔsi akan de ama Togofoɔ. Ɛna Emmanuel Hackman ɔno nso ɛkɔ Togo. Yawanɔ Togo. Kennedy Boateng Togo. Salim Abubakar, Niger, aberanteɛ Daniel Sow nso rekɔ Niger, ɛna Najab Yakubu, Niger, Yemana Keyeke, Tanzania, Baba Alhassan, Uganda, ɛna ayi nso deɛ yaba yi. Yeah, Salifu. Mm. Yeah, Losky, ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad o. Because Losky sɛ no sɛ wohwɛ Black Stars wɔ mprempren yi a, Losky Ghana, mm. yɛwɔ bɛyɛ 10,000 plus players. Okay. Oh, what? Ɛnyɛ easy. Eti wo player no hwɛ position a wobɔ no a, wankasa wotena ase analyse wo ho sɛ, Losky sɛ meba yɛfrɛ me koraa mɛnya bi abɔ na ɛbɛyɛ dɛ yɛbɛfrɛ me anaa yɛmfrɛ me. Na mmom baabi a mesi wɔ akan no, mhm. sɛ ɔman no bi agye atom sɛ mebɔbɔ ma ɔmo deɛ a, ɛde na metwɛn. Oh, okay. Koloski, sisi up to now koraa sɛ squad a Otoaro de bɛba yi, ɔmo mu bɛbɔ qualifiers yi koraa nyame ampata ebi nsa amɛka ho because sɛ yɛkɔ World Cup nti yɛ prepare for new team, yɛ prepare for team a yɛ very strong. Ɛna Losky, one thing ɛsan so affect ɔmo mu si aka Africa ne sɛ the moment a wobɛfiri yɛn league ni mu akɔ no, yɛnhwɛ wo biem. Okay. Yɛnkae koraa sɛ wokɔ. Yɛsɛ abɛta mo Losky, Al Benghazi ɔkɔgye ne sika deɛ bɛta bɛta mu a ne mmerɛ bi na yɛ campaign for Black Stars Losky sese no bɛyɛ den wode Benjamin Asare koraa no sɛ nka wɔne kan kɔ ɛna nka ɔmove out a Losky yɛn keepers bebree bɛwɔ kurom a ɔmove ɔma ntoma Black Stars So do you see sɛ players a mabobɔ wɔn din Ghana yɛnyɛ wɔn so mfasoɔ biara Oh Losky sɛ bi wɔn kɔ no koraa nyɛ yɛ ya Losky players na ɔmo move out no yɛn nye ɔmo ka yɛn hyɛ dɛ nye ɔmo caliber biara mm. yɛn hu ɔmo so sɛ mmɔdenbɔ bebree saa ɔte aseɛ bi ehu yɛ yɛ maybe yɛ ɔno yɛ ɔno a ɔgye goal bɔ a mebɔ a ɛno ne ehu ne sɛ saa tam kɔ Losky goal no Ghana yɛn ho bebree abɛgye koraa na yɛn wobɛgye mpo a yɛn frɛ wo. Nti wɔn ni sɛ yɛn nya nsonsansoɔ biara because. Players no switch ɔmo switch nyinaa no ebedu baabi no ɛnha Ghanafoɔ. O dabi no no affection ɛnha ne sɛ Ghana yɛso yɛ team yɛ ne yɛ kurom ha yi. Ebi so ba. Ebi so ba maa no koraa yɛ kɛ maa no bi ɛwɔ mu aburokyire ɔmo so ɔmo ba. Ɛlɔski football no saa na ɛteɛ wokɔ lɔski sɛ yi Declan Rice ne Phil Foden ɔmo yɛ North Ireland fo Northern Ireland ɔmo kɔ lɔski Mason Greenwood wɔsɛ mi kɔ Jamaica. Yeah. Nso saa na ade no teɛ ti baabi a wɔ hɔ baabi a wotena a lɔski wasom bɛgye woɔ no na watena hɔ te sɛ wotwɛn lɔski wɔ sika a yɛbɛpia de ama woɔ yɛbɛyɛ wo kempe ɔhene wote apakan mu woba ha a yɛbɛdwoodwoo a lɔski adɛn na wontena ase na wompɛ ɔbra bi mmɔ sika deɛ sɛ baabi a bɛnya biara wobɛnam a bɛnya sika biara no aten sɛ ɛso okay nti ɛnyɛ haw biara sɛ player ɛso so nationality for the sake of ɔno n'abrabɔ a wɔbɔ no hunu sɛ baabi na adɛn nti na lɔski ɛnɛ Mate sɛ player baako wɔ France yɛfrɛ no sɛ eh, Mayele Losky wɔyɛ fine player ɔse wɔhwɛ sɛ na France foɔ squad no si yɛ no a ɔpɛ sɛ ɔdwane san so ba Senegal nti he saa na ɛteɛ saa na sɛ na ɛde nkatia sɛ ɔdwane aba yi sɛ nkɔpɔ England foɔ no abɔ amfa nti wɔ sɛ ɔbɛsan so aba nti Losky obi a washift ne nationality biara no Losky ɛha adwen it's up to the player. Okay, mate nyame adom akyina yɛwɔ nkɔmmɔ bebree di yɛde interviews ahodoɔ bɛba na yɛde nneɛma bebree awurawura ahead of Ghana Premier League ma day 9 na mehwɛ na memfa ɛne results no mmra Nations FC Hɔhɔ United game no ɔmo abɔ sima no bɛyɛ edunkron ɛnyɛ adeɛ a obiara nso atumi ahyɛ bi ɛwɔ hɔ na ɛnora Ghana mmaayewa no nso twaa ne eh, Beninfoɔ ɛka no mmienu a wɔn nso ntumi ante a yɛde mu nsɛm nso ɛbrɛ wɔ show yi so. Aka sema no du yɛhwɛ anim sɛ wɔn nso bɛnya akwanya no awie yi wabɛka yɛn dwumadie yi ho 0536 30 40 72 0536 30 40 72 sɛ wonya akwanya ɛbɔ wuram a yɛbɛfa wo na yɛne ho atwetwe nkɔmmɔ wɔ show yi so. Manya ɔfrɛ ne ɔdi kan ɛwɔ ha sei. Hello, good afternoon. Afternoon. Owura Kwabena Nyarko nie. Ok, ɔpanyin kɛse ma yɛntie wɔ yi. Ok. Mhm. Bɔɔl a wɔn bɔɔl na mmiri bi ɛsɛ mo esisi yɛ sisi mo deɛ mo anadu bɔɔl no ara mo gusu mo bɔ bɔɔl no sɛ ne kame na kame nko paa deɛ a sɛ bɛka sɛ ama ama fɔ nkɔhwɛ bɔɔl no wɔn nkɔ because sɛ bɔɔl no sɛ wɔn di kan ka no ahwɛ yɛ a ɛne ɛne ma bɛsi o back. O dabi ɛgya bi biribi ansi biribi ansi na sɛ na na sɛ ɛyi gaka tɔfo ekura house ne kɔtɔkɔ wɔn bɔ ne nimire president cup ɛne nyinaa nimire na wɔn bɔ no. Mi deɛ mi deɛ mi deɛ ɛdɛ bi a mi kan ɛsɛ Ghana ɛsɛ esua nyansa because kɔtɔkɔ de house deɛ. Okay, mate uh, biribiara ne wɔbɛsi uh, biribiara ne wɔbɛsi because script no ɛyɛ tight paa ma memfa me ho w'anim ɔpanyin kɛsɛ ma yɛntie wei. Okay. Kwasi da deɛ deɛ na ɛti biara win deɛ ɛha so yɛbɛfa. Ɛkɔ so bɛfo yɛbɛfa win mu sɛdeɛ top fam yɛkyɛ no yɛbɛfa saa kwan no asasa akyɛ no. Okay. Ɔmo sa da yɛso akyɛ nti yɛso yɛbɛ ɛnɛ yɛsi soro ɔmo nsɛm deɛ yɛso yɛbɛ nsa bɛda ho so kakra ansa na. Okay. Ɔpɛn kɛse yɛn nso yɛda ase wia yi sɛ wo nso akwanya wonyaeɛ wode abɛka wodeɛ yɛhwɛ no sɛ ɔfoforɔ nso bɛba. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Ɔdɔfo bɛ na mene mene kase. Oh, okay. Asoma mi pa kyɛ ntie wɛ. Mpanyinfoɔ sɛ sɛ wode w'ano dɔ nwerɛ a ebi nwɔ wo. Haasefoɔ no wɔn de wɔn ano na ɛdɔ nwerɛ. Nti na ɛmboa Kwasiada yɛbɛkyerɛ wɔn sɛ ɛda a yɛde dua aburo. Oh, okay. Mate. Na kyerɛ sɛ Sunday wɔn se wɔn bɛkyerɛ Hasfoɔ no ɛda a anaa bosom yɛ yɛde edua aburo. Hello, good afternoon. Good afternoon, Bugatti. Yes, sir, boss. Loskin ye ɔdɔfo bɛ na mene ne kasa yi. Ah, ɔdɔfo na ho te sɛ. Me ho yɛ na nso ɛ. Ah, no, me frɛ frɛ futi frɛ me gye kam o. Oh, ɔpanyin kɛse ma yɛntie wei. Ah, yo. Kakra me pɛ sɛ meka ne sɛ Saa bɔɔl no a yɛbɔ no anadwo no deɛ, mpanimfoɔ nhwɛ na wɔnyɛ ntotoeɛ na wɔnsesa no. Na mekae saa berɛ no incident no, na mewɔ Accra, anka merekɔ bi. M'adamfo bi koraa na ɛtwee me sɛ yɛnkɔ baabi ama saa incident no mankɔ bi. Okay. Nti saa bɔɔl anwummere saa no deɛ, ayɛ a na ɛnyɛ dɛn, ɛmmoa. Okay. Ɛna mewehye Kotoko all the best nso sɛ wɔbɛwini Accra Hearts of Oak. Okay. Monyɛ adwumaden ma yɛn why? Mate, yɛda ase mo sɛ monkɔ so a na montie yɛ yɛbɛyɛ adwumaden de ama mo paa da ne da nyinaa yɛbɛba. Na yɛabɛsom na biribi ayɛ kamakama. Yes sir boss. Ɔpanyin kɛseɛ. Mɛho paa sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi. Barnabas no no Barnabas ma yɛntie wei. Bɔ ne deɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ na yɛabɔ nso ahyɛ asefoɔ hwɛ ɛɛ phobia mo ɔmo tutu nnɔ wɔ ha o. Ɔmo akɔfa mala firi ayi ɛɛ ɛwɔ asa mo aba ha. Okay. Sɛ ɔmo mɛyɛ aduro na ɔsa phobia.